Mema obi bia kye ma obi bia kɔ aba de ba Emergency Ghana TV soɔ na mo sɛ mo nua baa deɛ mo nya ahu me sei deɛ na kyerɛ sɛ stories na na me ba bɛ bɔ no tew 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 ɛde ama mo ae na nea me nfa mo nkɔ ɛyɛ abranteɛ bi a ɔne ne ɛ ɛ ɔbaa bi atena ama awoɔ akɔ akɔ bɛ mo na wa awoɔ no mu nso no ahwɛ gay ya ma kyerɛ sɛ wayɛ wa ɛ wawie ɛ Wawie ne sukuu, aane, wawie sukuu ama wanya nimdeɛ. Na emu no ara no na yareɛ kɔ kɔbɔɔ abaayewa yi a kyerɛ sɛ abaayewa yi fofie anto ata a abaayewa yi de afiri mu. Na ɔfiri mu saa no abusuafoɔ se, ɔbaa no abusuafoɔ se, sɛdeɛ barima no ama amɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ nti no, Efunu da hɔnom sei no, ɔreyɛ ne ho adeɛ ama wayɛ ɛyi efunu yi, wahyɛ ne kawa, ahyɛ ne wedding gown nyinaa. Ɛɛ Ghanafoɔ yɛtwe asɛm mu o. Wayɛ efunu yi ho adeɛ, sisi adeɛ, ɛyɛ asɛm o. Ah, wo deɛ mempɛ sɛ mɛka mu nsɛm bebree. Na memfa wo nkɔ ɛyɛ maame bi nso a ne ba anya scholarship na yɛsɛ wɔn kɔ akɔtwerɛ exams na exams no ɔtwerɛ no ɛna ɛyɛ papa bi baa hɔ sɛ ɔbɛboa no ama maame akyɛm sika twitwiridie de ama papa yi a ɛno nso ɛho nsɛm akɔ akɔyɛ nsɛm bebree. Adɔfoɔ, story wei deɛ sɛ woanhwɛ deɛ anan ne woayɛ wo ho. Mempɛ sɛ mɛka mu nsɛm bebree, wo deɛ hwɛ story no, yɛba a, mewɔ nsɛm bi wɔ hɔ a mɛka de atoa so ama wo. Pacho yɛfrɛ me ba no Michael. Awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔɔ. Me ne mehyia aba ɛyi Florence Ezra Boadu wɔ Babiani 2010. Ɛna me ne ne tenaeɛ awoɔ pie mu. Na awoɔ pie mu no akwadaa no yare yare akwadaa no ba asase na ɔyare yare kakra. Ɔyaree ɛma me tɔn me ho nneɛma nyinaa ɛde hwɛ akwadaa no ɛfiri ɛno no firi akyi no. Ɔbaa no yɛ sɛ ɔbɛtoa n'education so ɛna yɛ startee remedial ɔtwerɛ wantwa remedial watɔ aho watwerɛ ahodoɔ tre ne nyinaa wantwa ɛna edidi mu ara na yareɛ baa mu ɛna ne ɔyareɛ na me de no tu anamɔn kɔ kɔhwɛ na ɛkɔyɛ no ayaresa ɛkɔɛ ne ho tɔɔ no ɛna ɔsan ba ɔbaeɛ ne ho tɔɔ no ɔkɔ di n'abusuafoɔ bosome ɛna ɔsan baa back ɔbaeɛ ankyɛ bia na yareɛ no san baa n'abusua yɛ sɛ memfa no mbra na ɔmo nhwɛ no mede no kɔɔ ɔfiri hɔ ɔfiri me nkyɛn fiada kɔɔe. Afei ɔkɔkɔduiɛ no, ne Memenda na ɔmaame frɛɛ me, ne ɔmaame frɛɛ me sɛ agyina to hospital. Kwasiada na mefiri Kumasi kɔɔ hɔnom kɔkɔhwɛɛ no. Mekɔe no na condition no nyɛ. Na meyɛɛ sɛ nka yɛnyi no mfiri hɔ na yɛmfa no mpɛ baabi mfa. But maame no kyerɛɛ me sɛ ɔntumi nante nti yɛyi no ɛnyɛ yie. Ɛna mese well ɛnneɛ mɛkɔ na deɛ ɛwɔ hɔ no yɛ ɔmo ɔmo se yɛnhwɛ nkɔsi Nyame adom a ebia ne 3 days time yɛbɛyi no. Yɛanyi no a deɛ ɛwɔ hɔ biara ɔmo bɛma m'aso ate. Ɛna mese yoo, mekɔe. Akyire mesan frɛɛ bae still a na ɔda hɔ nti da no mewɔ na ɔmaame frɛɛ me sɛ doctor sɛ ɔntumi doctor sɛ ɔntumi nhwɛ girl no biom fisɛ n'ahoɔden boro so na menim sɛ obi so yare kɔda hospital ne sɛ yɛsi yɛntumi hwɛ no bio ɛbɔ transfer ma yɛde kɔ baabi kɛseɛ mu maame no sɛ doctor sɛ ɔntumi hwɛ no bio nti wayi no akɔto fie a ɔmiamia no ɛna mese yoo mate nti ɛfiri hɔnom na mesan frɛ no seesei ɛyɛ ho dɛn ɛna ɔyɛ sɛ na wɔde no akɔto asɔre nti asɔre fie no a mekɔɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ gye sɛ wɔde no kɔ baabi Wɔde no fa baabi nti me me memfa sika mbra na mekɔɛ de sika a wɔn me wɔn 200 cedis ɛna me baeɛ. Me me firi hɔ baeɛ no me bɛ bɛduruiɛ me me firi hɔ baeɛ no nansa ɛna wɔn frɛɛ me sɛ girl no awu wafiri mu. Na ɔfiri mu nso a mekɔɛ abusuafoɔ kyerɛɛ me sɛ manyɛ ɔbaa no ho adeɛ nti seesei wawu no mɛyɛ funu no ho adeɛ na ahyɛ mu. Ɛna akyire nso wɔn san ka kyerɛɛ me sɛ ne wuo wuiɛ no duabɔ wɔ mu ɛma yɛso yɛfa akyire hwɛ na duabɔ wɔ mu. Duabɔ no sɛ baabi ɛfiri baeɛ baabi ɛfiri baeɛ me mennim ɛho baabiara baabi ɛfiri baeɛ. Nso yɛhyɛɛ me maame danee ɛna ɔmo hyɛɛ me san ma me dane ɛyɛ efunu no ho adeɛ ɛyɛ biribiara wie me na me nim sɛ me ne ɔmo ntenete bɔne me ne girl nso nni bɔne biara me ne no ntenete bɔne kwan so biara but deɛ abusuafoɔ no yɛɛ me no ɛyɛ me ya paa. Dɛn na ɔmo yɛɛ wo a ɛyɛ wo ya? Ma sɛ me ne no teɛ me ne no ntenete bɔne biara. Wo sɛ ɔmo yɛɛ wo biribi dɛn na ɔmo yɛɛ a ɛyɛ wo ya? One, ɔmo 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 kaa sɛ menyɛ ne ho adeɛ. Ɔmo kaa sɛ. Wonyɛ deɛ ho adeɛ? Menyɛ funu no ho adeɛ. Ɔmo se menyɛ funu no ho adeɛ. Oh saa. Ah, ɛna mebisa ɔmo yɛ ɔmo yɛ sɛ ɔkye sɛ ɔmo yɛ list ma me. Gina girl no wo yɛ a mekɔɔ hɔnom no. Ɔmo yɛ list 50,500 na ɛmaa me sɛ nka memmra mɛyɛ ne ho adeɛ. Emu hɔ na ɔno nso yɛɛ sɛ ɔbɛtoa n'education so. Na ɛnnɛ a wawu no, menyɛ funu no ho adeɛ 3,200, ɛyɛ 32 million. Ɛna meyɛɛ sɛ no nso deɛ m'ahoɔden ntimi nti yɛbobɔɔ so ara ma no bɛsi two two mi ɛɛ 20 million ɛna yɛbaeɛ. Yɛbaeɛ akyire a yɛkɔeɛ no ɛna meka kyerɛɛ abusuafoɔ sɛ sika no a wɔde maa me sɛ memfa mmra no mannya nti 15 million na mebaeɛ. Maa ɛno koraa yɛka blɛɛ ansa na wɔregye wɔregye saa ne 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 ho adeɛ funu no ho adeɛ no ɛna yɛyɛ san yɛbaeɛ nti yɛbaeɛ wɔn no hyɛɛ sɛ. Ɛsɛ sɛ ayie no ɔyɛ sodoɔ nti yɛmfa nto hɔ nkyɛ. Owu yɛn 2 weeks pɛpɛɛpɛ yɛbɛkɔ so ne ahwɛ ayie no, nti no yɛmmra ntɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribi a ɛbɛyɛ biara wɔbɛhu. Ɛna afei nso wɔka kyerɛ me sɛ yɛde 60 million na ɛyɛ ayie no. Na ayie no yɛ no akyi no, sɛ ɛka ɛbaa sɛ yɛkɔpɛ bosea nka me mɛpɛ 20, ɔba ne maame 20 na abusuafoɔ nso 20. Ɛna me so yoo mate, but wɔn kyerɛ me sɛ wɔn anya sika no nti wɔn de biribiara bɛ, nti yɛmmra ntɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ɛbɛtuatua biara no yɛbɛhu. Nti ɔmo da na ɔmo hyɛɛ no week pɛpɛpɛ na yɛkɔɔ, yɛkɔduu hɔ Yawada. Yawada no mekɔɔ, yɛfrɛɛ ne wɔfa no ɔde meeba, meeba, meeba saa ma adeɛ kye. Nti fiada a yɛhuu no no na sɛ abɔ 12, 12. Yɛhuu no, ne wɔfa no nso kyerɛɛ sɛ nneɛma a ɔwɔ sɛ ɔtuatua nyinaa ɔkɔ akɔtuatua ne nyinaa awie ama madamfo a me ne no kɔɛ sɛ ɔkaa sɛ Yɛbɛba na yɛn nyinaa atuatua adeɛ no, sɛ wakɔsesa receipt aba, sɛ ɛba, kɔ ba sɛ ɛka bi aba mu a, yɛnnye ntom ma ɔne m'adamfo no ko so ara, agya, yɛakɔ akɔdu wɔn kurom awie nti yɛntumi nyɛ ho hwee, yɛrehwɛ deɛ susuan de bɔ ho, bɔɔde hono sɛ bɔɔde dwo bɛfa. Nti ɛdidi mu ara na adeɛ kyee Memenda, ɛɛ, Efiada no anwummerɛ, me ahɔhoɔ baeɛ. Wɔn baeɛ, fam koraa mpo a ɛbɛda so, wɔn kyerɛɛ sɛ wɔn akɔ akɔgye fam, baeɛ, fam no da baabi, fo, baabi a fam no gu no, ɛwɔ baabi a efunu no da no, nti me mentumi nkɔ, ɛte sɛ ebia wɔn ankasa yi bra, yɛba hɔ bɛyɛ dɔ mprɛ bɛyɛ num, wɔn anyi ama ama m'ahɔhoɔ a ɛbɛyɛ nyinaa daa fam, ɛma adeɛ kye Memenda, yɛkɔɔ funu no, yɛkɔɔ ayie no ase kɔhwɛɛ efunu no, efunu no a mekɔkɔ gyinaeɛ no, Girl no nua maa nom se me ma bɛ fa girl no de no aba Kumasi abɛ tete no aku no deɛ a, ɛne ɔmo su nkyɛnkyɛn biara di ma ɔmo, ɔmo su a na ɔmo atia me nan wɔ funu no ho na makɔ akɔ tena ase. Ɔmo atia wo nan so anaa ɔmo atia wo nan? Ɔmo atia me nan so. Ɛba saa a na masan akɔ akɔ tena ase. Ɛyɛ a ne ansan ayɛ sɛ mensan nkɔ nkɔhwɛ n'anim bio nti mekɔ a the same thing na ɛsɛ sɛ ɔmo tiatia me sɛ nti amma mansan ankɔ ho biom kɔpem sɛ yɛde funu to adaka ma yɛkɔ kɔsie. Ɛna yɛkɔ akɔsie nso me m'ahɔhoɔ amfiri akɔyɛ sɛ yɛne girl no na ɛte Kumasi Nti ɔmo mma busuani biaa mma ho. Ɔhɔ no ɔmo te aseɛ ma obiaa nkɔ ho na ɔmo tam adaka no si kaa mu de rekɔ. Ɔmo kɔ kɔduru asieɛ hɔ a no ma na girl no abusuafoɔ ne sisterfoɔ atwa squad sɛ ɔmo mfa sekan nkɔ nwɔ me m'ahɔhoɔ no wɔ asieɛ hɔ nom. Me ka kyerɛɛ ne ɔfa, ne ɔfa nso ka kyerɛɛ me sɛ me mentumi mfa dɔm ketewa bi mfiri Kumasi ma mekɔ nka ɔmo wɔ baabi ɛne hɔ nti no deɛ ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ara na ɔmo ayɛ no. Ɛsɛ ɔmo ayɛ ɛno ayie no kɔɔ so yɛɛyɛ ɛne akutia nwom deɛ Edwom a ɛsɛ w'ani, nsɛ sɛ ɔka kyerɛ. Yɛbusa nnwom koraa sɛ memmra mmɛsa. Yɛbusa kuta nnwom a yɛsɛ mmra mmɛsa wɔ abere so a ade mennim ho hwee. Ɛna ɛyɛ nti fiada ɛyɛ menim na menim sɛ ɛyɛ ɛyɛ sodoɔ deɛ ɛyɛ no da ko pɛ. But akyire wɔn saa kyerɛ me sɛ gye sɛ yɛkɔ ho na ase asɔre. Nso me ne kasa nya mu nso na ase asɔre nso asɔre a ɛkɔ no baabi ne pɛnt ɛɛ Kantinkorɔ Pentecost ɛɛ Kantinkorɔ no, ɔmo na ɛbɛbɛsia mu no, na menim sɛ hɔ na yɛbɛkɔ asɔre no, but ɔmo ma yɛkɔ no kurom hɔ nom, ɛma Kwasiada yɛkɔ Naase asɔre no, Kwasiada nso soeɛ no, yɛkɔɔ Naase asɔre baeɛ no, ɛɛ yɛsan kɔ kɔtenaa ase ɛwɔ ayiyɔ no ase, ɛyɛ ayie no wieɛ, ɛno deɛ nsamankɔm deɛ ma ɛti se mehu nipa so, ɛsɛ me ne nipa na ɛnam na me na fa adwene, but ɛti se ɔmo abusuafoɔ so deɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ, ɛma ɛno yɛbɔɔ so ara fɛ, wɔka kyerɛɛ me sɛ girl no se ma memfa akwadaa no mma Kumasi, memfa no ma ne maame, na mede akwadaa no ba Kumasi a ɔbɛba abɛfa akwadaa no ne me nyinaa akɔ. Ɛna me se me nyɛ me na meku no nti ɔbɛ mehu menim kwan koraa a wɔn hwɛ sɛ mede akwadaa no bɛba Kumasi. Ɛna nti Kwasi adeɛ ɛbobɔ bɔɔ so a na menim sɛ yɛyɛ ayi no awie, Memenda yɛbɛbu ɛ Kwasi ɛ Adwoada yɛbɛbu akonta. Ɛna m'abusuafoɔ, me abusua panyin ne wɔn a wɔyɛ me ne wɔn kɔɛ kɔɛ kɔtena ase. Yɛtena ase na wɔyɛ sɛ ayie no, yɛyɛ sɛ yɛde 60 million na ɛyɛ ayie no. By 60 million no akyi no, 60 million no anso. Ɛma wɔn saa kɔkɔ pɛ 20 million ɛbɛ bɛka ayi no ho. Na mebisa wɔn sɛ, saa 20 na wɔn pɛ kɔ akɔpɛ bɛka saa sika no, hwan na wɔn bɔ no amaneɛ sɛ wɔn akɔpɛ 20 million no? Afei nso wɔn yɛyɛ ayie no nyinaa wie no, wɔn maame te ase sɛ yɛnya 76 million. Yɛ yɛyɛ yɛ ni yɛnya 76 million, 76 million akyi wɔn si sika no anso, afei ɛka asan aba akyire 86 million. Ɛsɛ ɛka aba akyire yɛtete firi mu ɛka 14 million. 14 million nso deɛ menim sɛ yɛ kotua a me ɛna ɔbaa ne papa ne abusuafoɔ na ɛkyɛ mmiɛnsa atua. Akyire wɔn maame te aseɛ sɛ girl ne papa yɛ kramoni, otua ka no bi enye nti wɔn ne me kyɛ ka no mu atua. Ɛna meyɛ sɛ yoo yate nti yoo yate na yɛbobɔ ɔbɔ nsɛm na sɛ ɛno koraa nsi na me ba ne deɛ bɛbɛtɔ mu sɛ akwadaa no nu tam a ɔsi ɛte no. Ɛna afei nso akwadaa no nu sɛ tam a ɛsɛ ɛte no, ɛna meyɛ sɛ wɔn si fi sɛ wɔn bɛba abɛfa abɔfra no a ɔde ɛsɛ sɛ awerɛhoɔ wɔ mu nti wɔn ma me fa abɔfra no mmra 40 days na wɔn bɛfa ɔba ɔmaame ne nneɛma a ɛbɛduru ɔno ma yɛ ahoboa ebi aka ho na mede akwadaa no ama wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a tɛm bi a mɛtumi akɔ hɔ. Ɛna meka sɛ wɔn sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ akwadaa no kura ntu step yɛyɛ sɛ ɛyi yia na na wɔfa no afrɛ boys ama wɔn abɛbɔ mi agye akwadaa no. Ɔmo de me faa yaw mu na mese mede bɛda atiefoɔ. Ok Michael meba, woanya mfeɛ sɛn? Mpakyɛw mekɔ 32 years. 32 years ɛna wakɔ sua eh, aketeesia wɔ eh, Bibiani. Dɛn na nka abranteɛ a sɛ mpo na ɛyɛ awareɛ na wohwehwɛ ɛna wakɔ se ɔbaa no pɛ na ɔne no tena na Kristoni na manyem no na dɛn nti na wanyɛ ne ho adeɛ? Ma mpakyɛw ɔba ɔbaa me nkyɛn no ɔno maa me te aseɛ sɛ wɔ ɔtwerɛ ɔ ne exams ɔtwerɛ wantwa nti nka yɛ me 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 mmoa no na nka hɔnom no ɔntwa nka ɛno ɔnya nya baabi si anaasɛ nneɛma totɔ yi a na nka afei yɛfiri ɛho yɛtu ho anamɔn. Dabi, wo nuanom mmaa a ɛgu fie no obiara twerɛ nsɔre awie? Mpakyɛw daabi. Nti na ɛkyerɛ sɛ saa berɛ no a wohyiaa no no na awuraba no koraa ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔrepɛ awareɛ bi aware. Ɛno Nti deɛ. dɛn nti na wo ne no tenae? Na nim n'abusua, wonim Mpakyɛw tɔn a ae. wobɔ, abusua a wɔfiri mu. Ɔyɛ dɛn ni? Mpakyɛw ɔyɛ sahwini. Ma ne so ɛ. Ɔyɛ sahwini. Na sahwi, sɛ ɔbaa wu a, na sɛ barima nyɛ ne ho adeɛ a, yɛyɛ funu ho adeɛ? Mebisa wo, wo na wokɔɔ wo kwan. Mebisa wo sɛ, yɛwɔ ha yi, yɛbɛka sɛ Fante na yɛnim sɛ obi yɛ Fanteni, wopɛ adifudeɛ na akɔfa obi ba na ɔyɛ Fanteni na wanyɛ ne ho adeɛ. Yɛ Nti me ma da na ɔne amanfoɔ ham wɔ phone so ɛ ɔme me phone ɔde me Kyerɛ sɛ phone mmaa a ɛfrɛ wo no, Florence fa wo phone wada a na ɔfrɛfrɛ Na wɔn. ɔfrɛfrɛ wɔn. Nti baako bɔ Florence dua. Ɛno hɔ deɛ sɛ ɛ saa asɛm no si a bi a adeɛ kye nipa no me kɔ no na bi a me hwehwɛ akyire nhu sɛ bi a ɛ ntɔkwa na wɔn ko dua bɔ pie maa na ɛ but nyɛ hɔ na ɛfiri nyɛ hɔ na Aha, ɛfiri ba. twɛn, abusua no ahyɛ wo ama woadane dua. Mese Florence te ase no, anyem biara ɔne wo ho mmaa bi Ɛkoo ntɔkwa maa dua bi pue mu anaa? Dɛn na esii? Na oyiyii numbers no, mmaa no bi bɔɔ amanneɛ sɛ ɛyɛ duabɔ, anaa wɔde asɛm bi koraa to no so, ɛnyɛ nokorɛ nti wabɔ dua. Dɛn na moyɛ faa ho? Mepakyɛw o, time a ɔyiyi me numbers no anaasɛ me ne no wɔ hɔ no deɛ, obi, ɔmfrɛ me ho nipa bi a ama ɔma mbɔ no dua, but deɛ me menim fa dua no, ɔse baabi a ɛkɔkɔ tena kantin kuro no. Wonim fa dua na kyerɛ sɛ dua bi wɔ hɔ? Ahaa. Mese, deɛ wonim fa dua kyerɛ sɛ duabɔ bi wɔ ɛhɔ a Florence obi de gyee no. Ɔno ara na ɛbɔeɛ maa. Ok, kyerɛ me mu ɛ. Ahaa, ɔno ara na ɛbɔeɛ. Mekɔtenaa Kantinkorɔ no 8 months ansa na ɔba abɛtena me nkyɛn wɔ hɔnom. Na ɔbaeɛ no, baabi a ɛte no, ɔse abaayewa bi wɔ hɔ, wɔhu no a wɔhwɛ no soro hwɛ no fam. Ɛma ɔno, ɔne me ham so sɛ me biribi no no. Ɛno no hɔ no, na mesɔ hɔ, me, mekɔɔ Kantinkorɔ no sɛ ɛhɔfoɔ retie me a, wɔfrɛ a, wɔbɛhu the way a mesi teɛ, bɛka sɛ mempɛ nnipa mpo. Because of ɛno nti, wo ne obi kɔ kasa koraa ɔbɛka akyerɛ sɛ wo ne no wɔ biribi yɛ. Ɔse abaayewa no ehu na ɔkɔ twaa mu ɔkɔtɔ otwaa mu anim hɔ kɔtɔ adeɛ. Odu hɔ ɔmo hwɛ no, ɔdu obi a na ɔmo hwɛ no ka ne ho asɛm. Nti saa abaayewa no ɔwɔ me mpena no na me nso nyɛ me mpena no no. Fisɛ me me kɔ tena hɔ no me ne obiara nni agorɔ wɔ hɔ da. Ɛma anadwo bɛyɛ 11:30 to 10 ɛɛ 10:30 to 11 ɔne me ha me ka kyerɛ me sɛ sɛ mɛ girl no menim ne ho biribi anaasɛ mayi sika atɔ aduane anaasɛ meto no akasa ne ho koraa da na ɔbɔɔ dua. Anadwo no, mefrɛɛ n'akyi n'akyiri ba ma mefrɛɛ me maame nso ka kyerɛɛ no. M'adamfo a me ne no kɔɔ ayie no ase no, ɔno na me ne no yɛ up and down wɔ ayie no ase no, na maame san frɛɛ nti adeɛ kyee no ɔdanee dua no. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ adeɛ kyeeɛ na ne dua ma no nyiiɛ no, metuu ho anammɔn kɔka kyerɛɛ ɔmaame. Metuu ho anammɔn, girl no firi fie, ɛno mu hɔ no, ɔfiri fie one week a na mennim baabi a ɔwɔ. Maame kɔɔ hɔ sɛ me ne obi de hyɛ na ɛteɛ. Wafiri fie one week, menhu baabi a ɔwɔ. Mebaeɛ nso, wɔn se wɔmaa hɔnom. Ɛna deɛ ɛkɔɔ so nyinaa, deɛ ɛkɔ so wɔ me ne girl no ntam nyinaa, mede too maame no anim. Ɛna ɔyɛ sɛ, girl no ba fie a, wɔbɛfrɛ no, ɔba fie a, memfrɛ no na ɔne girl no nkasa. Ɔne girl no kasa wieeɛ a, girl no, ɔkaa sɛ girl no mmra kurom hɔ. Sɛ ɔkɔeɛ, sɛdeɛ ɛsiiɛ, sɛdeɛ ɛsiiɛ no, mante ho hwee bio. Maame no nso amfrɛ me anka ho hwee bio. Nti saa dua no na menim sɛ ɛda hɔnom dadaada, ɛda hɔnom a ne yɛn nyinaa yɛn adwene san firi so a, ɛbaeɛ no. Nti na kyerɛ sɛ ɔnam nyinaa no ɔsɛ obi hwɛ no a ɔsusu sɛ Michael wo mpena no no na wo so nyɛ nokorɛ sɛ wo mpena no. Nti mo tenaa hɔ ara ma berɛ a yareɛ no mu yɛ den no mo ankae sɛ ah dua wei wei sɔfo ɛdeɛ dua ni dua wei edua kwaseɛ dua paa na wabɔ no. Kwaseɛ dua paa o. Ɔho na ɔbaa pa dua no nso, deɛ ɛma duabɔ ehu no a yɛtu wɔn fo a wɔn ntie no no. Ɛsisi wɔ so. Ɔbaa pa dua, sɛ ɛyɛ n'adwene sɛ ɛbɛku wo a, ɛbɛboa werɛfire koraa a wonkae. Ɔho sɛ aberanteɛ yi kae, ɔso wɔfrɛɛ ne maame bɔɔ no amaneɛ, wɔfrɛɛ ne yɔnko brɛboɔ bɔɔ no amaneɛ, ɔbɔɔ ɔfrɛɛ ne nua baa nso bɔɔ no amaneɛ. Ɔkɔeɛ na ne maame nom ne no kasaeɛ no nyinaa no, deɛ ɛsiiɛ biara no, awofoɔ no nso amfrɛ Michael anka hwee ankyerɛ no. Ɔno nso yareɛ no baeɛ no, ɛbɔɔ no awerɛfire. Nti Michael, berɛ bɛn na mohuu sɛ dua no na ɛkuu Florence? Ma, mepakyɛw, yare no dii kan baa first one no, ɛma me yɛɛ sɛ nka yɛmfa akyire nhwɛ, ɛyɛ, ɔse, girl no bɛɛ, ɔse metɔn no sɛ dua anya no, ɔ, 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 ɛbɛ ne mu sɛ ɔbɛyɛ adeɛ, ɔdi, ɔtumi yɛ adeɛ bi a ɔdwen ho a ɔnte aseɛ, ɔse metɔn no sɛ dua anya no. Ɛne ade a, dɛ maame bɔ me maame a, menim sɛ me maame a me ne no te deɛ, baa me sɛ ɔbɛfrɛ no. Baa me, me, baabi a me me mehu sɛ ebia nipa wei ɔfrɛ no a ɔde bɛkɔ akɔto n'anim no, ɔhɔ koraa deɛ ɔkɔ a, ɔbɛkɔ akɔyɛ worse. Ɔhɔ, ne, ɔne nipa no bɛkasa kama, ɔbɛduru fie a na ɔne me de ntɔkwa sɛ metɔn no sɛ dua anya no. Nti ɛhɔ no metuu ho anammɔn biara. Ok, nti me mmra, wanya afiri mu, woabɔ abusua amaneɛ, dɛn nti na wofaa ɔba no, how many years na motenae? Mepakyɛw yɛtenaa nine years. Nine years, nti nine years yi nyinaa a wose ɔpɛ sɛ ɔtoa n'adesua soɔ no, nine years yi a na ɔsua adeɛ nti na wanyɛ ne ho adeɛ? Mepakyɛw nyɛ nyɛ time no nyinaa na ɔsua Nti n'adeɛ. dɛn nti na wafa obi dehyeɛ ofiri Sahwi, wo nso wote Kumasi a, wo nso yɛ dɛn ni? Mepakyɛw meyɛ Asanteni. Asanteni, wakɔfa obi dehyeɛ wɔ Sahwi, wo ne no atena nine years, wawo ba ama wo, dɛn nti na ne nyinaa mu wanyɛ ne ho adeɛ? Dɛn ntia? Nine years. Wo se wo hyia no ɔse ɔpɛ sɛ ɔtoa n'adesua so. Deɛ ɛmfa no sɛ mfeɛ mmiɛnsa na ɔde kɔɔ sukuu a, sɛ sukuu no koraa ɔtumi kɔe na ɛnna na ɛyɛ excuse a amoa no. Dɛn nti na nine years akyi no wofa obi ba 33 years? Yɛte nine koraa firi 33 mu a, na sɛ wofa no na ɔyɛ pɛkyɛɛ. Dɛn nti na woanyɛ ne ho adeɛ? Ma ne ne years no deɛ time a me me huu no na ne years a ɛwɔ ne na ne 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 particulars no yɛ 94 nti saa age no a wɔde ma no deɛ na menim sɛ wanya saa age no. Me deɛ memfa Ɛna age afei no koraa ɛna nyɛ afei adwuma. nso time a. Mese wote mfinhyia nkron sɛ woafa obi dehyeɛ na wo ne no atena nine years woanyɛ ne ho adeɛ dɛn ntia? Mpakyɛw ef time a ɛwoo no a ɔyɛɛ no akyɛ adwuma san kɔɔ fam nneɛma yɛ basaa. Na owu yɛ se bɛyɛ funu ho adeɛ deɛ adwuma nkɔ fam. Michael yi ma no ɛ. Owu yɛ abusuafo ne no atena nine years woanyɛ ne ho adeɛ ɔmo sɛ hwi amammerɛ no ɛse wobɛyɛ ne ho adeɛ menim ɛ wobɛtɔ wedding gown wobɛtɔ kawa kyerɛ sɛ wo yere yɛ funu o Michael wo yere yɛ funu keka ho kakra ma me me brɛ no nti wo yere yɛ funu. Ah ma. Wo yere yɛ funu. Mpatsɔ ae. Hey! Nti wotɔ kawa. Dɛn ne dɛn na eh, abusua mu kɔ si nkonnwa na wɔn sɛ wo wo ne yɛde hyɛ no atena nine years. Yɛn sɛ kwaseɛbuo paa woanyɛ ne ho adeɛ. Nti wawu a wobɛyɛ ne ho adeɛ. Saa berɛ a woyɛ ne ho adeɛ na efunu no da hɔ anaa? Mpatsɔ daabi. Owu berɛ bɛn na ɛsɛ wobɛyɛ ne ho adeɛ ansa na ɛyɛ no aba so? Mpatsɔ owu yɛ no week eh, ne 3 days ne yɛkɔɔ hɔnom. Ɛna ɔmo yɛ sɛ kyesɛ meyɛ ne ho adeɛ but ne ho adeɛ na menim kwan a ɔmo bɛfa so ɔmo bɛyɛ nti ne nyinaa ɔmo yɛ ne sika mu na ɔmo gyeeɛ. Nti dɛn na ɔmo ka maa wo tee wo so w'abusuafoɔ tee aseɛ sɛ nipa yi wanya awu ɛka na aba ɛ ɛba nso te ase dɛn na ɔmo ka maa mo tee aseɛ sɛ ɛwɔ sɛ obi a wawuo no efunu no yɛbɛyɛ ne ho adeɛ? Ma ɔmo se ɔse ɔmo ɔmo ne maame yɛ ɔmo de ɔmo maame yɛ aware sɛ owu yɛ yɛ ma ɛyɛ ɔte ase no mamma ammɛyɛ ne ho ad mamma amma ammɛyɛ ne ho adeɛ nti sɛ mebɛyɛ ne ho adeɛ a saa sika no a ɔmo gyeɛ no nka obiara bɛnya bi ayɛ adan ɛ ɛ ɛyɛ adanseɛ ɛwɔ hɔ nom nti mamma ammɛyɛ no deɛ ɔyɛ sɛ ɔmo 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 fɔɔso ma meyɛ ne ho adeɛ Nti firi hɔ. mate o, efunu, yɛnyɛ efunu no ho adeɛ, mɛma no a mose mokɔfa nkorɔfoɔ mma a monyɛ, wowu a wobɛyɛ, yɛ yɛn nyinaa bɛsua sahwifoɔ no. Sɛ yɛsua sahwi ne fante a, ɛm sɛ obi rekɔfa a, na wo sahwi deɛ nkora deɛ ɔma agugu mu. Ka wo sɛ ma body no bɛda hɔ na wo wie a woyɛ no ho adeɛ woafe n'ano ne ahwɛ sɛ wobɛtumi atu efunu no ano a. Wohu? Dɛn na wɔhyehyɛ ma wo? Yɛhwɛ, edi kan wobɛtɔ no gown a ɛbɛduru eh, 3000 efunu a wawu a yɛyɛ ne ho adeɛ. Dɛn ne dɛn na ɛka sika no fuae sɛ 3000 something something no? Ɛyɛ sika bɛn a? Mpakyɛw ɔmo kaa sɛ ma maame. Ma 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 wo ne so kakra. Mpakyɛw ɔmo kaa sɛ maame ma maame ntoma ne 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 mpaboa a ɔbɛgye. Ɔmo yɛɛ list na papa deɛ ɛna. Nya aboterɛ, nya aboterɛ, nya aboterɛ. Wo nuanom mmarima rebɛsua adeɛ afiri mu sɛ ɛnnɛ yɛnnya kwaakwa sɛ Kristo nti yɛgya kwa, wawu nti yɛgya kwa. Owu a, deɛ na wosusu sɛ wonnya sika nkɔtua no, owu a, wotwi wo mu ne bɛtere bɛyɛ pɛ. Sɛ ɛyɛ bisi oo, sɛ ɛyɛ dɛ, wobɛyɛ. Nti adɛn na ɛnea ɔbaa no te aseɛ no, wonhyɛ no animuonyam na wonyɛ ne ho adeɛ mma ɛmfiri hɔ? Nti na mebisa wo sɛ, list no a yɛde ma wo, to wo bo ase, ɔbaa a wawuo, abusuafoɔ sɛ wobɛyɛ ne ho adeɛ, list bɛn na yɛde maa wo? Ma wɔn maa me maame no ne ntoma ne ne mpaboa ne sika sika a ɛda so ɛna papa. Hyɛ aseɛ bi a, maame no ntoma yɛ nsia na ɛwɔ list no mu. Sika sei dada. To wo bo ase yɛ ɔbrɛ paa efunu a yɛyɛ ne ho adeɛ ɛɛ wasere kɔ so ɛ. Ah wɔn yɛ sɛ maame no ne ntoma. Ɛna wobɛtumi aboa ɔba no wokɔ bi ma ne so ma yɛn mema wo maame mmra mu dɛ berɛ a moduu sahwi kuro no so ɛyɛ sahwi fa he? Baabi ani nantwikumyɛ. Nantwikumyɛ. Ok, metie o. Nti list no yɛtie. Um, nantwi kumyɛ, babia ni nantwi kumyɛ. Ok, right. Edi kan yɛ ɔbaa ne ntoma. Ah, ɔma ɔmaame ntoma ɛne ne mpaboa ɛna sika ɛda so. Mm, sika no yɛ sɛn? 200 Ghana. Ɔse 200. Ɛna wobɛtumi ama ne so ama me anaa? Mpakyɛ 200 Ghana. Ok, kyerɛkyerɛ wo ba no am sɛ efunu ho adeɛ no, efunu efunu Ɛna kuro. ɔse ne papa nso so. Mama to bo ase, mo duru kuro no so, da asɛm na ɔmo ne mo kae. Mepakyɛw yɛkɔkɔ duru hɔ nom no ɛna ɔmo maa yɛ akonwa ɛna ɔmo maa yɛ akwaaba nti ɔmo busaa yɛ kwan so nti kwan so no na yɛn mpanimfoɔ no a yɛne wɔn kɔɛ no bɔɔ amaneɛ sɛ ɛɛ ɛyɛ yɛ wɔfa ase Michael ne yere ɛɛ Florence afiri mu nti na yɛ deɛ ne yɛnim sɛ ebi a wɔn bɛba aba abɛse yɛn Nso yɛhwɛɛ kwan ara, wɔamma, enti ɛsɛ sɛ yɛbɛbɛbisa mu sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa. Enti wɔn nso kaa sɛ, Yɛanya afrɛ yɛn fon so no deɛ, ɛno ara no no, enti na deɛ yɛntu bɔfoɔ bio. Enti yɛtenaa ase no na wɔyɛɛ sɛ, Aane, sɛ yɛaba deɛ a, wɔhwehwɛɛ mu, na yɛse duabɔ wɔ mu. Afei nso so, eh, wɔnyɛɛ ɔbaa no ho adeɛ, nti yɛbɛsane dua no koraa ansa na yɛayɛ biribiara. Moanyɛ deɛ biribiara? Wɔn ade nneɛma a ɛtoatoa soɔ no de aba. Nti dua no, ɛna wɔn kaa sɛ ɛno yɛbɛbɔ ka, wɔbɛtɔ odwan, buroni nsa, deɛ ɔbɛda nso 5 million. Nti ɔkyɛke ɛno nyinaa no, yɛne yɛkasa no ano kyerɛ sɛ wɔn akɔfo odwan no aba dadaada. Ɛna akyire wɔn wieɛ no, ɛna wɔn sɛ wɔn kɔ akɔdane wɔ ayi no ansa na yɛaba abɛka. Nti ɛno no dua no dane no mobɔ ka sɛn? Yɛbɔɔ ka 9,005, 9.5. 950 Ghana cedis. Mepakyɛw, ae. Enti owie, wɔn wieɛ no no, ɛna wɔn san kaa sɛ, ɛɛ, ɔbaa no, ɔba bɛyɛ ne ho adeɛ, maame ntoma ne ne mpaboa, 200 Ghana da so. Afei papa ntoma ne ne mpaboa, 200 Ghana da so. Wɔn a wɔbɛtena aseɛ nso so bɛgye 10 million, ɛyɛ thousand Ghana cedis. Ansa na nkontagyefoɔ sika nso so yɛ 500 Ghana. Nti wei koraa deɛ wɔde akyɛ no, bag amma ne nneɛma nneɛma a ɛka ho amma. Nti wɔn kyɛke bɔɔ mu na ɛyɛ 3,200. Ɛna ɛyɛɛ sɛ wɔn nte yɛn so. Nti ntesoɔ no na nkakra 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 afei ɛbɛbɛsii two ɛɛ 2,000. Mo motumi bisa hu sɛ ɛ aketeesia yi awu awerɛhoɔ mu, na obi a wawu a yɛnyɛ ne ho adeɛ no, ɛyɛ wɔn amammerɛ anaasɛ kwaseabuo a ebia Michael de abu wɔn de hyɛ 9 years nti na wɔhyɛ ama no ayɛ ne ho adeɛ? Mepaatwɔ wɔn se sɛ wanyɛ ne ho adeɛ ɛberɛ a ɔne no te hɔnom no, na sɛ wawuo no nko ara deɛ, sɛ teɛ biara ɛsɛ sɛ ɔyɛ funu no ho adeɛ ansa na yɛasie no, kyerɛ sɛ kwaseabuo wɔ mu. Okay. Auntie Mary. Ma, ma na. Auntie Akos, good afternoon. Hello. Yɛpɛ sɛ yɛkɔ sahwi na yɛkɔhwɛ nea yɛnim wɔ Fante mu nea ɛsɛ Fante ɛɛ obi wu a yɛbɛyɛ ne ho adeɛ. Sesei wei no wawu. Efunu no koraa nna hɔ nso yɛayɛ funu no ho adeɛ. Mo wie a wo na wo se yɛbɔɔ wo ɛne ehwim akwadaa kan wei nyinaa akyi. Woyɛ ma saa yie no a wokɔyɛ maa Florence wobɔ ka sɛn? Meyi 9.5 a waka deɛ biom. Me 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 side ana. Ɛsɛ wo side ni ɛka. Ah mepakyɛw me me side na 9.5 no akyi. Ɛna meka sɛ yɛyi 9.5 no to nkyɛn ɛne funu ho adeɛ akɔ yɛɛyɛ ɛno akyi no ayie no abusua buu kama o yɛwie deɛn ne agyegye de afiri hɔ wɔ Florence wuo no saa na yɛpɛ sɛ yɛhu. Ah mepakyɛw ne ho adeyɛ no ne Adaka a wɔmaa me tɔeɛ ne dua a ɛdaneeɛ no, ɛno ɛno no akyi deɛ, anyɛ nti yei. Aha, yɛnya huu ɛho adeyɛ no, wɔn se 30 million, wo srɛ ma ɛkɔsi 15, wode ka 9.5 ho, ɛno akyi no, abusua si nkonnwa a yɛyɛ yie, sɛn na wɔn san gye firi hɔ, wowieɛ sɛn na wɔn sɛ wɔn bɛsan agye? Mepakyɛw, yɛ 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 yɛkɔ hɔ no yɛ yɛ chop aduane a yɛbɛdi no ɛna dan me mekɔ madamfo madamfo a ɔyɛ yɛ sɛ ɔntumi nhwɛ sɛ ɔmo nyɛ nti ɔno no yi ne bɔtɔm sika de ma ɔmo sɛ aduane no ɔmfa nsɔpɔto yɛ ɔmo mfa nsɔpɔto yɛ na ayie no twa mu nso no ɔmo yɛ sɛ me nsa ntua 7 700. Ɛka no baa akyiri no, me nso Okay. 700 wɔ. Na bɔle, na bɔle sɛ hwɛ, wobɔ me kurom nkran nso a, wokɔfa nkrani na woanyɛ ne ho, wobɛyɛ ne ho adeɛ. Mennim sɛ nkran nso koraa sɛ obi wɔ ɛ, ɛne ɛyɛ a monyɛ gyam kakra. Efunu ho adeɛ deɛ, mennim. Hello? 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 Auntie Akos, good afternoon. Good afternoon, madam. Ne mpom te sɛn? Yes, madam. Ɛne wo kasa wɔ sahwi anaa? Mepakyɛ. Ɛhɔ bɔkɔɔ. Nyame adom, ɛhɔ bɔkɔɔ. Wadaoma, wonim Michael ba no? Mepakyɛ. Ɔyɛ wo dɛn? Mepakyɛ ɔyɛ m'ase. W'ase. Na Florence owuiɛ akyi no, kafra o, yɛnkae wo ya o, moahyɛ eh, Michael ama wayɛ efunu no ho adeɛ? Mepakyɛ ae, ɔmo ma no yɛɛ. Pakyɛ ɔmo amammerɛ mu anaa? Mepakyɛ ae. Sahwi, mo amammerɛ ne sɛn? Sɛ obi awuo, wakɔfa no nine years, ɔne no te, wanyɛ ne ho adeɛ, sɛn na yɛsi yɛ funu ho adeɛ? Ɔda ama. Yɛpɛ sɛ yɛsua adeɛ kakra firi mo hɔ. Sɛn na Michael abɛfa mo dehyeɛ, wanyɛ ne ho adeɛ, wawu, yɛama no ayɛ ne ho adeɛ, yɛyɛ no sɛn? Mepakyɛw, wɔ sahwi amammerɛ mu no, sɛ wofa ɔbaa na wanyɛ ne ho ade a, owu a, gye sɛ ma woyɛ ne ho ade. Ɛna abusua no nso, yɛde list maa no sɛ na ɔmmra mmɛyɛ ne ho adeɛ, wammɛyɛ, ɛna ɔde wuiɛ. Wɔyareeɛ nso mpo, ɔno ankasa amfa no amma, ɔde no sii kaa mu. Enti wɔba mpo wɔbɛyerae. Obi adaworoma mpo na yɛn nsa kaa no, anyɛ saa mpo a anka kyerɛ sɛ yɛanhu baabi a ɔnam. Enti sɛbe na kyerɛ sɛ wɔabu abusua no kwasea. Antichus mɛ mɛba so ne kwaseabuo. Na mepɛ sɛ mehunu sɛ, fa no sɛ wo dehyeɛ Florence afiri mu, enti kwan bɛn so na yɛmfa so, nipa wawu, yɛnyɛ ne ho adeɛ sɛn? Ɛna mepɛ sɛ mesua adeɛ firi hɔ. Yɛyɛ no sɛn? Dɛn ne dɛn? Sɛdeɛ ɔwuiɛ no a yɛyɛ ne ho adeɛ no ara. Ne nti ne kawa no hwan na ɛbɛhyɛ? Sɛ yɛyɛ no sɛ ɔte ase no a, hwan na ɛbɛhyɛ kawa no? Na ɛbaa no saa na wɔtenaa ase no, abusua no yɛɛ sɛ Ɛɛ, owura no, osua, ɛna ama no nso so, Florence no nso sua. Na wei nso so ayɛ dɛ akɔba no, ayɛ sɛ kwasiabuo no a ayɛ sɛ ɔbuu abusua no a ɔne no tenaa mmerɛ dodoɔ no a wanyɛ ne ho adeɛ na ɔde firii mu no, ɛno nti na ɛma wɔyɛɛ dɛn? Wɔyɛɛ no, wɔbɔɔ no saa ka no. Na wɔyɛɛ sɛ owura no sua, nti sɛ wɔka sɛ wɔrehyɛ no sɛ ɔmmɔ, ɛɛ, ɔnyɛ nneɛma fenkyem te sɛ deɛ na ɔte ase na ɔbɛyɛ no a, Ɛɛ, mfasoɔ biara nyɛ dɛn nni so. Nti agya, ɛneɛ ɛba no sɛ, sɛ ɛyɛ 30 million anaa 40 million a, ɔmo bɛtwa mu na kyerɛ sɛ ɛɛ, agu ɛɛ, watua ɛfa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmmɔ ka kɛseɛ yɛ dɛn ebia. Nti ɔmo bɔɔ no ka 20 million a, na ɔfa no baeɛ na abusua nso hwɛɛ din huu sɛ akwadaa nso saa yɛ dɛn ɛwɔ ɔmo nsam nti no yɛbɔ no ka bebree a mfasoɔ biara nyɛ dɛn nni so. Na wei deɛ na ɔmo de kyerɛ no sɛ next time bi sɛ ɔkɔfa ɔbaa a, Ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa yɛ dɛn ho adeɛ. Na yɛ sɛ mo moagugum moagugum sɛ nyɛ saa koraa deɛ body no bɛda hɔ ɔde kawa no bɛhyɛ no ɔbɛtɔ ntoma tam mobɛgye ne nyinaa. Okay. Ɔmo yɛ sɛ osua nti ɔmo yɛ sɛ saa ka no na ɔmo de kyerɛ ne sɛ the next time ɔkɔfa obi bi fie a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ a ɛsɛ sɛ ɔyɛ n'akyiri. Wadaroma, Bere a Florence ne Michael tenae sɛ abusua na munim, dɛn afotu nso na mode maa mo dehye sɛ, Ei, woakɔtena Kumasi nine years, barima no nyɛɛ mo ho anya wo ho adeɛ, ɛna te ara na wo ne no te. Mo nso abusua no, dɛn na moyɛ de boaa mo babaa no? Me, me deɛ, me nso merekɔ Pentecost. Me a megyina ha yi, me, meyɛ, yɛyɛ me ho adeɛ, yɛ me wedding wɔ Pentecost ansa na yɛyɛ dɛn, yɛyɛ me ho adeɛ. Yɛyɛ me ho adeɛ wɔ Pentecost ansa na meyɛ dɛn, meware. Na me ba no, mfa no sɛ na me me dɔ so nti na ɔyɛɛ dɛn, ɔkɔɔ Pentecost. Na me meka kyerɛɛ no sɛ, sɛdeɛ wote kronkronyɛ asafo mu deɛ, wowɔ, woyɛ ɔbaa, ɛsɛ sɛ yɛyɛ wo ho adeɛ Ansa na wo ne barima no mobɛware a, moayɛ dɛn? Moaware. Nti me deɛ, ɛɛ, yɛfrɛ no sɛ, da biara me ne no hyia a, meka kyerɛ no sɛ, Ama, maba ɛ, me so fa no sɛ mistake koraa na ne ne kɔkɔtena Kumasi na moyɛɛ koraa mpo a, ma ne mmɛyɛ dɛn? Ɛmmɛyɛ wo ho adeɛ. Ma ne mmɛyɛ wo ho adeɛ. Da biara me ne no hyia a, me ne no ka. Mpo sɛ boy yi mpo, ɔyareɛ nnansa yi koraa, boy no mpo frɛɛ mpo kaa sɛ, ɔno koraa ɔkɔɔ baabi, sɔfo no mpo kaa sɛ ɔmmra mmɛyɛ dɛn? Ɔmmɛyɛ Ama ho adeɛ. Na Ama pɛ sɛ ɔtoa sukuu hɔ, ɔtwerɛ exams bi, ɔwie a ɔba abɛyɛ dɛn? Ɔba abɛyɛ ne ho adeɛ. Nti da biara saa asɛm wei deɛ da biara na m'ano gu so a meyɛ dɛn? Meka. Nti nyɛ sɛ ebia yɛ yɛnyɛ dɛn yɛnka na akora deɛ seesei Kumasi hɔ na ɔkɔ akɔkɔtena no nti no ɛnyɛ adeɛ a ayɛ sɛ ɔhyɛ da yɛ dɛn ɛbrɛ yɛ sɛ me ne no te baabi ani a ebia biribi a mɛtumi ayɛ dɛn ahyɛ no ma ahyɛ no frɛ no sɛn Na ɔfaa Florence faa Michael 9 years no wode w'ani hu Michael da? Mepakyɛw o, me a ɔne me kasa yi deɛ, ɛɛ, ɛyɛ me ba mu ba, me sista panyin paa na meyɛ dɛn, me ba no no. Na ayɛ sɛ me sista no deɛ ɔtuu kwan nti, yɛn ne yɛne no yɛɛ dɛn, ɛtenaeɛ tetee no. Nti na mebisa wo sɛ, Kumasi na ɔne owura yi te, 9 years a ɔbɛtenaa Kumasi no, motumi hwehwɛɛ bɛrima koro a Florence ne no te? Ɛno deɛ, me deɛ, ɛno deɛ meka sɛ Me meyɛ saa deɛ na na megu because Oh, mmerɛ no. Ose bu sika no ara na megu so a mebusa sɛ mfomsoɔ no firi afanu no. Mo so mo dehyɛ no na pɛ ɛna ɔne bɛrima yi abɛtena 9 years. Abusua no antumi ankɔ nka sɛ krakye sɛ woamfa yɛ dehyɛ ammrɛ anaasɛ woammɛyɛ ne ho adeɛ a owu a wobɛyɛ ne ho adeɛ. Mepakyɛw o, ɛno boy no edi kan baeɛ, boy no baeɛ, boy no ne ama me ɛyi asɛm no nyinaa ne sɛ boy yi. Adɛn, mo mo si ho nkonnwa ansa na moama yɛn mmuaeɛ? Boy yi de ama baayɛ ɛba bɛsɛ agusi ama ba ama woyɛ no ɔbaa kurom ha ɛma ɔwoyɛ no ɔne ne ba no nyinaa ba kurom ha sɛ ne ba no ho mfa no nti ɔbaa nti ɔmo baayɛ no ɛna boy no bɛhyɛ da ɛsrɛ abusua hyɛ da sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ama ho adeɛ ansa na ɛɛ wawu yi ɔbɛkɔ a wayɛ dɛ wakɔ. Ɛna abusua nyinaa de biribi ama no na wɔn hwɛ kwan sɛ ɔba bɛyɛ dɛn, ɔba bɛyɛ ne ho adeɛ. Nti ɛhɔ na Ama kaa sɛ ɔyɛ dɛn? Me deɛ ɛhɔ deɛ nɔkorɛ deɛ me da biara meka sɛ nkontompo deɛ mempɛ nti ɛhɔ na Ama ka kyerɛ sɛ ne kunu nso so kɔɔeɛ no ɔkaa sɛ ɔyɛ no ɔwɔ so ɔyɛ dɛn ɔyare. Baa ne kɔ kɔyare nti nti ɛhɔ na ɔka kyerɛ sɛ Ama sɛ wo kunu kɔ yare a ɛna kɔ na kɔ kɔ hwehwɛ n'akyiri yɛ dɛn ɛkwan because ɔba bɛrima biara yare a ohia ne yere ɛna ɔba biara nso yare nso ohia ne kunu ne maame mpo bɛyɛ biribi ama no a na ɛɛ wo wɔ hɔ a ɛna da bia na n'akoma ayɛ dɛ ata ne yam nti ɛma ama yɛ dɛ ɛkɔe bɛɛ ne yare bɛɛ ne yare paa haa Dɛn na ɛku wo? Dɛn na ɛku wo? Mebisa firi abusua no hɔ. Ɔse moahyɛ no ama no ada ne dua. Ɔno nso ɔnna ne dua. Dɛn na ɛku mo dehyeɛ no? Dɛn nti na barima na ɛwɔ sɛ ɔda ne dua no? Mepakyɛw o, asɛm no nyinaa ne sɛ, time a ama no yareeɛ na ɔbaeɛ no, ne yɛn nyinaa ne yie mu a yɛpɛ, yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ ne ho bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtɔ no. Nti saa nneɛma a ɛkɔ ɛfa sɛ yare a ɔyareeɛ no, ne yɛn Nyankopɔn yɛde bɛdaa no sɛ biribi a ɛwɔ mu bi ɔbɛma yɛayɛ dɛn? Yɛahu. Na boy yi ɛsiane sɛ ɔbaa ha Wukuada Wukuada ɛna ɛyɛɛ sɛ ama yareɛ no yɛhwɛ a ɛnyɛ hospital yareɛ nti ɛyɛ sɛ yɛpɛ sɔfo bi agya ɔyɛ adeɛ na agya ɔdom no yɛ dɛn ɛsa ne yareɛ yɛ dɛn ɛma yɛn ɛna yɛne boy yi bɔɔ saa pɔ no nyinaa nti ɛbɔ bɛyɛ anwummerɛ bɛyɛ six o'clock na boy no firi hɔ na ɔno ɔyɛ dɛn ɔkɔɔeɛ nti ɔkɔɔeɛ na ɛyɛ sɛ da Memenda ɛna yɛde no bɛpɛ baabi ayɛ dɛn afa na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne ho bɛyɛ dɛn ɛbɛtɔ no nti kɔ a boy no rekɔ no na meyɛ sɛ nka yɛn nyinaa yɛbɛkɔ na ɔse sister Ɔne n'adamfo bi na ɛbaeɛ. Sista, yɛka sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ a ɛnyɛ yie. Ɛba sɛ mokɔ kɔduru hɔ na mohia mmoa bi a, na ɛɛ me nso so mekɔ bi a, saa mmoa no, ɛnyɛ adeɛ a mobɛtumi ayɛ dɛn ahia. Nti ɛbɛyɛ a wo ne ama maame no ankasa nyɛ dɛn nkɔ. Na sɛ mokɔ na sɛ mohia biribi wɔ mu a, moafa mo nsa ayɛ dɛn afrɛ me. Na mese o, ɛnso ɛyɛ. Ɛna ɔmaa me sika 2 million sɛ yɛmfa nyɛ kaa sika nyɛ dɛn nkɔ. Ɛna me deɛ meba anumere na medane maa me sista no sɛ me me ne me sista deɛ yɛnte baabi faako na ɔte Ahodwo ɛna me nso mete eh, California, biribi ne California na ɔnso te eh, biribi ne Ahodwo. Saa na yɛyɛ na da nti yɛwɔ da na mesrɛ me sista sɛ sista m'ani a mese metontɔn fos bag na nneɛma bi aba nti mepɛ sɛ mekɔfa nneɛma yɛ dɛn ɛba nti mekɔ na me mekɔɔyɛ na meba no kaa mu ɛna wɔwura frɛɛ me sɛ ama yareɛ no ɔno ɔkɔ wafa akyire o na ɔfa akyire no yɛse ɛyɛ eduabɔ. Ɛyɛ Michael. Michael na afei na owura no. Ah, owura. Owura sɛ wafa akyire na yɛse ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ duabɔ. Ɛna me sɛ, sɛ ɛyɛ duabɔ deɛ a, ɛneɛ mate. Na ɔsan kaa sɛ, ɔkɔeɛ no, nipa no ɔyɛ kɔmfoɔ. Na nipa no sɛ, ɛɛ, ɔno deɛ gye sɛ yɛde no ba ansa na ɔba bɛyɛ dɛn? Wayɛ yɛ amammerɛ. Na me sɛ, ae, me deɛ, me ma kɔ, me a megyina ha kɔtua no deɛ, me deɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛkɔ kɔmfoɔ yɛ dɛn? Ɛna ase. Me deɛ menkwati me Nyankopɔn nkɔ kɔmfoɔ yɛ dɛn? Ɛna ase. Enti no, me deɛ, sɛ ɔsɛ ɔbɛtumi ayɛ biribi ama yɛn, sɛ wodeɛ wo nso woyɛ wo deɛ, yɛn nso yɛyɛ dɛn? Yɛn nso yɛsua frɛ yɛn Nyankopɔn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne ho bɛyɛ dɛn? N'ahotɔ mu na yɛn deɛ yɛn nyinaa yɛyɛ dɛn? Yɛhwehwɛ. Ɛna me deɛ meyɛɛ dɛn? Mekaa saa. Nti sɛ ne ne yam no, merekasa na ɔse, ɔno koraa mpo no, girl bi a ne maame yɛ kɔmfoɔ, ɔne ama yɛ dɛn? Ɛkoeɛ. Na wakɔ girl no hɔ koraa akɔpa no akyɛw. Na girl no sɛ. Ɔsɛ ɔne girl no ne ne ɛɛ ama ne ne ɛɛ Florence no ɔne girl no ne ne maame mu nyinaa yɛ dɛ ɛkoɛ na ɔno koraa mpo akɔ ɔmo hɔ akɔka ɔmo kyɛw na ɔmo sɛ na ɔmo ne ɔmo dua hɔ na ɛyɛ dɛ eku ama ɛna girl bi nso ɔmo ma ntam wɔ ama nso so ne ne koeɛ ɛno nso ɔkɔ hɔ a girl no nso ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ ɔnoa ɛna me deɛ ɔka tee fon na me deɛ meyɛɛ dɛ nti me baeɛ. Nti me ba no a ɔno frɛ me yɛ abɛfrɛ me sesa na me sesa nso kaa sɛ akɔ so yɛakɔ Harvest hospital na ama yare no ayɛ dɛ ayɛ den nti me duru hɔ me firi Kumasi me duru hospital aa ɛno ɛyi na sɛ 5 minutes koraa na Florence yɛ dɛn ɛde firi mu nti deɛ me sesa duabɔ no yɛ dɛn me nim yɛ dɛn ɛfa ho no. Ok gyina so ma me Michael yɛde na wo ne ɔbɔ ate na yare aba na ɛwɔ sɛ wode no kɔma abusua a wode no sii kaa mu Nipa nso ayɛ mmerɛ sɛnea abusua kɛn a ɔkɔ yerae. Mepakyɛw o, time a ofiri ase no nyɛ obi a ne ho ayɛ sɛ ontumi nkɔ o. Mese dɛn nti, sɛ ɔnte apɔ ɛna ɔkɔ, dɛn nti na wanka ne ho ɛne no ankɔ? Ma ɔhɔ deɛ meyɛ mistake. Na wote sɛ ɔkɔ yerae deɛ? Mepakyɛw, ah ɔka kyerɛɛ me. Na wohwɛ a Florence wɔ mfie sɛn? Ma me Ɛdɛn na hu? Deɛ menim, me me ne ne age a me ne te deɛ nka menim sɛ afei na ɔkɔ 26 years. Wo wɔ mfie sɛn? Afei na mekɔ 32. Menya no 32 ɛ November yi a. Nti ɔte ne age so ma wo? Ah ne bibia watete so. Ne nɛ ɛ bibia Ghana card yi ɔkɔyɛ koraa ɔ ɔ age a ɔyɛ no enu enu saa 26 no koraa. Right ɛno sisi ano Michael se moama no ayɛ ne yere ho adeɛ ne yere a wawu wayɛ dɛn nti na moabo no agye akwadaa no nso afiri ne nsam yayaaya. Mepakyɛw akwadaa no deɛ obi ammɔ no angye akwadaa no. Akwadaa no wɔ he? Mepakyɛw akwadaa no ɔwɔ me hɔ. Mentumi nhwɛ sɛ yɛmmɔ no. Mentumi nyɛ saa da. Yɛntumi nhwɛ sɛ yɛbɛbɔ no da. Because nɔkorɛ wei ɛyɛ baako pɛ. Na nɔkorɛ no nso na ɛhwɛ yɛn yɛ so. Asase wei so. Wobɛnya taa afiri nɔkorɛ. Nɔkorɛ no na ɛhwɛ yɛn so na ɛde yɛn nante de yɛn kɔ yɛn kɔ. Mentwa nkontompo da ne gye hwee mfiri mu. Yɛmboo no ngye akwadaa no. Na ayɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ yɛyɛ ayie no wie yɛ yɛn nyinaa asa ayɛ yɛn nyinaa yɛyɛ ayie no yɛne mo tena ase sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ ayie no ayɛ dɛ abɔ mu nti me yɛ koraa mpo no madam na yɛ yɛyɛ ne ahɔhoɔ bi a wɔn firi akyiriakyiri biara wɔdeɛ ne sɛ yɛyɛ ayie a wɔn nidi yɛbɔ wɔn nsoa na wɔn yɛ dɛ wɔn kɔ wɔn nom nsa. Ɛno so wobɛkaa sɛ wo wɔ ɛdɔm enti yɛnyɛ dɛn bɔɔ Dabi, dɔm ɛnna ba. Sɛ wose moammo no a, kwan bɛn so na akwadaa ketewa no a barima no a ɔno ne yere, seesei moama no ayɛ funu ho adeɛ, ne yere awu a wɔde ne ba ba ayie no, motumi gyee akwadaa no wɔ berɛ a ɔno nim ne yere no no? Moahyɛ no ama wose kawa, kawa nea ɛyɛ ne sika, ntoma ɛyɛ ne sika, abadwafoɔ yɛmfa wɔn nyɛ nkoa, ne nyinaa ɛyɛ ne sika, watua ne nyinaa ada ne dua. Yɛ dɛn na mosan gye ne ba wɔ berɛ a ne bo nnwo soɔ? Madam, yɛanyɛ sɛ yɛregye akwadaa, yɛn nyinaa na yɛreka ho asɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akoma bɛyɛ dɛn, ɛbɛtɔ yɛn nyinaa yɛn yam na nteaseɛ bɛyɛ dɛn, ɛbɛyɛ adwuma. Nti wɔyɛɛ sɛ yɛreka akwadaa no ho asɛm no, ɛna wɔyɛɛ sɛ wɔrekɔ agyina ayɛ dɛn, aba. Nti agyina no mu a wɔrekɔ aba no, ɔno ne ɔfa panin wɔ hɔ, ne maame nso nyinaa ayɛ dɛn, ɛwɔ hɔ. Nti agyina no mu a wɔrekɔ no, ɛna wɔyɛɛ sɛ wɔde akwadaa no kɔfo kaa ayɛ dɛn, ɛde no adwane. Ɛbɛm tie o, wɔde akwadaa no redwane. Nti akwadaa no dwane Ɔno ara ne ba a wayɛ funu ho adeɛ awie, wayɛ funu ho adeɛ awie no, ɛna ɔde ne ba bɛdwane. Sɛ wayɛ ne ho adeɛ, sɛ ɔnyɛɛ ne ho adeɛ deɛ, sɛ ɔyɛ kunu, efunu no ne kunu ni, wayɛ ne ho adeɛ, bɛyɛ dɛn nti na ɔde ne ba dwane? Abusua no agye atom sɛ ne yere ne Florence. Sɛ wayɛ funu ho adeɛ. Wayi wayi ɔhaw no afiri hɔ, mpena no a na ɔne no twe, wayi afiri hɔ ama sesei ɔyɛ owura a ɔware the late Florence Ezua Budu. Ɔho, wayɛ wayɛ funu no ho adeɛ. Nti yɛ dɛn na afei na ɔde ne ba rebɛdwane? Nea kaa mo sese maa no nyinaa, wagyina n'ananmu, bosea koraa a wapɛ de ayɛ ama mo. Ɔse ayie no mu, ɔkɔhwɛ body koraa, ɔkɔhwɛ ne yere anim a, moatia ne nan so, oh, moapem no akutia, kyɛnkyɛn bi adi no awu. Dɛn nti na saa nneɛma no baa so? Madam, ɛnte saa. Michael, abusua ne wɔ so. Wɔn se wɔn na ade abɔfra no ma wɔn, wɔn ne wo mpere koraa. Mepakyɛw, mede, sɛ mede abɔ. Bisa wɔn, bisa wɔn. Mede abɔfra no bɛdwane a, mede no ba hɔ Fiada, Efiada anwummerɛ, Memenda, Kwasiada, Dwoada na mede no bɛdwane. Nka da mu no nyinaa, sɛ meyɛ ho kwa sɛ nka metumi yi no firi hɔnom. Ba mamfa no annwane. Hello. Hello. Mese, Sister Kate, mepakyɛw, akwadaa no a woyɛ, wose mede no dwane, mede no ba hɔ Fiada o, Fiada, Memenda, Kwasiada, mamfa no annwane o. Dwoada na yɛbu akonta na mede no bɛdwane. Tie deɛ meka no ɛ, sɛ mo nso so moyɛɛ sɛ morekɔ agyina, na ɛyɛɛ dɛn na mokɔ akwan no ama? no hɔ no ɛna biribi akɔkɔ me na menni hɔ. Dabi o, Ayɛ dɛ ɔkɔ akwan no yɛ hɔ. pie bae, yɛ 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 pie bae na ɛwɔ inside, ɔse ɔbɛdi apo na meyɛɛ sɛ me wɔfaase no nfa no nkɔ kurom ɔnkɔ ɔnkɔtɔ apo no bi ma no, ɔba na wo wo ɛyi wowɔ wo wowɔ wowɔ fa ɛyi boy mennim ne din, ɛna ɔ ɔno yɛɛ sɛ ɔkyesi no akɔ akɔgye akora na meyɛɛ sɛ dabi ɛnyɛ akora saa, yɛka asɛm no nsii. Ni kwan sɛ wɔyɛ saa na ɛyɛ pit kikiri kikiri wɔ hɔnom no a. Dɛn na esii? Kikiri kikiri ne dɛn? Dɛn na esii? Kikiri kikiri na adɛn nti na yɛ yɛne mpanimfoɔ nyinaa hyia a yɛte asɛm ase a yɛka asɛm a yɛntum apo na mo nso mo monkɔ agyina aba na moantumi anyɛ dɛn amma bio. Meba mepa so sista sista Kos sista Kos sɛ yɛ yɛkɔ agyina ba na yɛkɔ agyina ba sɛ yɛkɔ yɛ anwane o. Yɛse yɛkɔ Mo nneɛma nyina gu dan mu. Ɛ ɛgyina kyerɛ sɛ yɛn pake yɛn ho se yɛkɔ. Yɛnwane, yɛkɔ agyina ba ne yɛn mmaeɛ a, na wapue ba abɛsɔre sɛ me mede akora no redwane. Ah, na me wo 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 yɛn nyinaa na yɛtete fie hɔ. Yɛn nyinaa yɛte fie hɔ ɛretwɛn mo na mo se morekɔ agyina aba. Monkɔ agyina aba. Monkɔ agyina aba. Ok, Sista Kos, ma ma yɛnkɔ mo kuro no so, ɔho. Yɛayi mo mmienu asi nkyɛn na yɛakɔ Agya Gyamfi hɔ akɔbisa no sɛ ɛdeɛ pɔtee na ɛsii berɛ a Michael baeɛ a ɔbɛyɛɛ afunu ho adeɛ awie. Ei, afunu ho adeɛ, wayɛ awie. Mayɛ, abusua moagye, moagye kyerɛ sɛ meware funu no. Na ɛno akyi meba nso a, moasan afa kwati kwan so ahwim no a, yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ nea Michael ka no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ neɛ Auntie Akos reka no na ɛyɛ nokorɛ. Hello? Hello. Ɔpanin, good afternoon. Paase, mama. Pon te sɛn? Me ho ye, maame. Wo fie na Michael bɛsoɛeɛ? Mepakyɛ, ɛhɔ na ɔba bɛsoɛeɛ. Dɛn na esii hɔ pɔtee? Ah, memfa no sɛ tam a wɔba bɛsoɛɛ me no deɛ, mewɔ, mewɔ Kufena Ahate Kukuo. Nti m'adamfo paa no, mewɔ hɔ ara na wɔfrɛɛ me sɛ ne yere yare paa, period no, ɔbaa no abubu agu fam, ɔntumi nsɔre. Enti no, wɔn wɔyɛeɛ no, wɔde no kɔɔ baabi no, yɛte turo, kunam so o. Me nso na me papa te nhaban kakra nti, me ne papa no atu nti sɛ ɛyɛ turo didi a, deɛ mɛtumi aka akyerɛ no sɛ wɔmfa no mmra kukurom. Yɛde no baa baabi a ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ bi a mmoa a mɛtumi de aboa no biara no, na mede aboa no. Nti megyinaa ne so frɛfrɛɛ no ara maa wɔde ɔseɛ yɛɛ ɔyɔ ma wɔde no bɛtuaa me kukurom hɔ. Nti ɔbaeɛ no, na me meyɛhwɛeɛ no ara na ɛnyɛ dɔkota, wɔbɛduruiɛ no ara no, na yadeɛ no mu ayɛ dendeenden wɔ dada mu a, na yɛhunu sɛ afei deɛ wɔ ne wɔ ne kra refiri ne nsa ne wɔ gyam. Yɛfrɛɛ maame panin bi. Wɔbaa fie hɔ na maame no bɛka kyerɛɛ sɛ, Ɛnna nipa no a mote ne ho no, wɔrewu. Na me nso menhuu obi a ɔrewu da. Nti maame no na ɛhuiɛ na ɔfrɛɛ me pie abɔnten na ɔka kyerɛɛ me sɛ nipa no rewu. Nti no yɛnhwɛ no yɛnyɛ no, wɔretwetwe ne mu, yɛsɛne ne ho a ɔbɛwu. Nti ɛhɔ ara berɛ a bi nso tɔn cement wɔ kukuo, yɛfrɛ no Akyeni. Ɛhɔ na mehu sɛ obi tu private car. Nti ɛhɔ ara na mefrɛɛ ne nɔmba sɛ mesrɛ no ara, me yere bi yare denneennen nti ɔntu ne kaa no mmra na ɔmmɛboa me na yɛmfa no nkɔ dɔkta. Ɛna wɔyɛe, wɔn nso de wɔteɛ yɛɛ ɔyɛ de kaa no bɛwuraa fie hɔ ma yɛde no kɔɔ kukuo mu dɔkta. Ɛna yɛde no kɔɔ dɔktafoɔ no yɛɛ adeɛ gyinaa ne so ara nti me koraa na me kɔnfɛm sɛ ɛyɛ stroke nti wɔn nwɔ ne paneɛ na stroke no deɛ yɛse ɛyɛɛ ne yɛwɔ ɔpaneɛ a na asensene na dɔkta no se deɛ wate. Enti na ɛno no nso yɛyɛeɛ no ara ne yɛhunu sɛ yɛka kyerɛɛ dɔkta no sɛ, sɛ yɛsuro biribi a, yɛbɛpɛ aduro nso so de ayɛ na dɔkta no Ɔfa ka ne kyerɛɛ mepɛ sɛ. sɛ mehu sɛ yareɛ no akyi no, yareɛ no akyi no, ɛyi yoo no mu no, abusua no siizii akwadaa no, wɔn boo no, ɔyɛɛ funu ho adeɛ wieeɛ no, dɛn na ɛsii? Akwadaa no deɛ wieeɛ no a yɛbɛbu akonta no na saa ntɔkwa no sii yɛn ntam. Yɛyɛɛ ayie no wieeɛ no a yɛbɛbu akonta a ɛto ada no, ɛna ntɔkwa no siiɛ nti akwadaa no deɛ nteaseɛ amma ɛsɛ yɛde yɛde bɛma ɔdii kan de too dwa ma meka kyerɛɛ mu sɛ akwadaa no deɛ ɛkaa me nko a nka ɔmu mfa barima no adeɛ ma no. Abusua no ka kyerɛɛ sɛ akwadaa no nso deɛ na adeɛ a me meka saa koraa a ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ yie na maame no awu no deɛ akwadaa no deɛ ɔmu de no resi maame no anan nti akwadaa no deɛ yɛtwe force ɛda na deɛ ɛbɛyɛeɛ a ɔmu kaa sɛ madamfo no nim dwa no na akwadaa no kɔmplete wɔ ɔpɛ biribi. Ɛnna m'adamfo no nua baako sɔreeɛ sɛ wɔde no rekɔ baabi akɔtɔ ama no. Enti wɔde too yɛn anim no, na yɛn nso yɛrekɔ agyina akɔ ne yɛn adamfo no akɔdwene ho sɛ seesei sei na abusua no aka anaa, wɔbɛpene anaasɛ wɔrempene. Yɛkɔɔ agyina no ne yɛnya mmaeɛ na abusua no nyinaa toaa yɛn abɔnten hɔ sɛ yɛbɛpene o, yɛmpene o, akwadaa no, na adeɛ a akwadaa no bɛkɔ nti yɛdanee twe ma mentwe, wei twe akwadaa no na wei twe akwadaa no, na akwadaa no resu denden ne wɔn no dɔɔso kyɛɛ yɛn na wɔn twe akwadaa no fɔɔso. Ɛfirii m'adamfo no ntam nti akwadaa no deɛ wɔn gyee no fɔɔso na sɛ bi a maame maame no awu anaa sɛ bi a nni bɛtwa so wɔ afɔɔso na wɔn de gye akwadaa no. Ɔpanin medase neɛ mepɛ tia no no Auntie Akon so tee wei yɛ Michael Ɔpanin medase Michael ba no ɛna ne ba ne abɔfra no mogye to mu sɛ wayɛ mo dehyeɛ no ho adeɛ. Efunu, yɛyɛ ne ho adeɛ deɛ abusua no afanu no nyinaa gye tom sɛ ɛyɛ owura ne owura yere asɛm. Nti sɛ ɔbaa no awu mpo na mohu sɛ bi a Michael koraa n'ani ayɛ no totɔ totɔ, kyerɛ sɛ ɔnhu baabiara, na ɛyɛ aboterɛ ne akorɔkorɔ. Akwadaa no woyi ne maame a, nipa a ɔbɛhu no yɛ ne papa. Ɔne no na ɛte. Dɛn nti na mobɛgye ne ba afiri ne nsam force wɔ berɛ a wayɛ mo mo dehyeɛ no ho adeɛ na mobu no sɛ mo dehyeɛ a wawuo no ne kunu na ɛte ha yi? Obi ba deɛ wontumi nnye no force gye sɛ ɔfiri ne pɛ mu de no ama wo. Yɛka custody of children, yɛka sɛ wokɔ aban mu koraa na awareɛ gu a, custody of children. Me me gyae a, bɛrima wɔ ho kwan sɛ ɔhwɛ no, sɛ bɛrima ni hɔ a ɔbaa wɔ ho kwan, na woyɛ nua nua bi ba ɛ, wontumi nnye akwadaa no force. Nti ɛwɔ sɛ wode akwadaa no ba. Madam, mpakyɛ wo tie me? Mm, me tie. Mpakyɛ yɛ anyɛ sɛ akwadaa no yɛ, ɛna na meka sɛ. Mekyerɛ sɛ, sɛ woyɛ yɛ o, sɛ woanyɛ o, akwadaa no ne papa nwui, ne papa no ɔte ase, ɛna ɔmaame te aseɛ no, ɛyɛ papa koro yi ara, maame yi yare yi, ɛyɛ papa koro yi ara, nti yɛka nipa a akwadaa no koraa n'ani akeka n'anim a, ɛyɛ ne papa. Enti momfa abɔfra no mmra. Eno, anaa mopɛ sɛ yɛyɛ no force? Yɛmpɛ sɛ yɛne mo bɛpere. Mese, n'agya, ɔnwui, abɔfra no n'agya, ɔte ase, nti momfa abɔfra no mmra. Na sɛ ɛno akyi no barima no ara tena ase na ɔsɛ, Oh, efie wei deɛ maware mu, eh, me, me yere wui koraa, yɛn maame yɛɛ ne ho adeɛ, ɛnyɛ hwee, me, me yere maame nua de akos, Auntie Akos, wo deɛ boa me na yɛnhwɛ no a, ɛyɛ nteaseɛ, ɛnyɛ force. Enti Nyame pɛ kyena momfa akwadaa no mmra Kumase. Ɛkyena Nyankopɔn yɛ adom deɛ madam ɛneɛ ɛkyena deɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛnya ɛkyena ɛkyena me mekɔ baabi paa. Dabɛn? Ɛkyena me gyesɛ bi a naawɔtwe bio mu na yaba. Naawɔtwe. Bɔ mmɔden bɔ mmɔden bɔ mmɔden sɛ wode ka kyerɛ abusua no sɛ nyɛ wɔn na ɛtoo pa de wo akwadaa no. Nea ɛsɛ mo no a mo se Michael anyɛ no owuiɛ moagye. Wanyɛ ne ho adeɛ, wabu mo kwasea, moagye, enti mesɛ momfa ne ba mmrɛ no. Ɛna madam ba sɛ o, yɛ ne ba no deɛ, sɛ na meka kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno n'agyapadeɛ, me deɛ hwɛ na mehwɛ so, yɛhwɛ so ayɛ dɛn ama no, mentumi ka sɛ akwadaa no nyɛ dɛn, ɛnyɛ, sɛ me a mete ɔfrɛ me, me hɛ, ɔfrɛ me bisa akwadaa, mede phone no ma akwadaa no ne kasa, akwadaa no deɛ ɛyɛ dɛn a ɛyɛ ne ba, Mese, akwadaa no deɛ ɔtwe ne mu kɔka nyame kɔ Eno, ɛyɛ ne ba, Eno, ɛyɛ sɛ akwadaa no nyɛ dɛn, ɛnyɛ ne ba, Eno na tie me, ɔtɔ tie o, wawo ba, fa madam no tie sɛ o. wawo ba, Na obi abɛhye mu ba de kɔ a, ɛbɛyɛ wo dɛ? Me deɛ, ɛnyɛ me dɛ. Enti adɛn na wopɛ sɛ wodidi wo nua? Dabi. Adeɛ a ka wo koraa no, yɛde abɔfra no ma wo, ka kyerɛ m sɛ, ei, papa yi koraa ne yere wuiɛ yi, wayɛ fie ho adeɛ, yɛabɔ no ka, wada ne dua. Momma yɛmma ayie no akyi no, ɔmfa abɔfra no nkɔ. Na ɛno akyi no, mowɔ nsɛnkaeɛ bi koraa a, moasrɛ no sɛ, o, yɛn wura, wonwaree nti yɛne wo nsusu. Yɛnsusu ho na wei antwe akwadaa na akwadaa yi ka ɔnyɛ mmɔbɔ. Momfa abɔfra no mmra. Ka kyerɛ w'abusua no sɛ ɔmo amfa amma a yɛbɛyɛ case sɛ moawia akwadaa no. Me deɛ, ɛhɔ na wɔkasa no deɛ, meka sɛ na mewɔ hɔ a na meyɛ dɛn? Na meboa sɛ ɔse wei retwe no, wei retwe no. Ese ma abusua no nte sɛ abɔfra no yɛhia, yɛhia. Ɛna asɛm baako, asɛm baako ne sɛ, Seesei ara no, owura no, mfa no sɛ ɔbɛma yɛayɛ akontabuo no, abusua no nyinaa yɛ ayie no bɔɔ mu na yɛwie a, ɔbɛma yɛantra ase ama ɛyi, ɛfɛ ne sɛ, ntenaseɛ no antumi anwie pɛyɛ. Na yei yɛ yie ba, ɛbɛyɛ dɛn na awie pɛyɛ? 7 million ɛkaa yɛ nyinaa no, wanti, wanti, 40 million abusua afa half. Ɛno, deɛ, deɛ me ne wo ka, me se, wei ɛyɛ abɔfra welfare. Akwadaa ne maame awu agya no yayaaya. Ha nipa a n'ani akeka n'anim yɛ ne papa na ne papa te aseɛ no, montumi mfa ka. Ɛka no deɛ ɛyɛ mo abusua no asɛm na mmom yɛpere akwadaa no yiedie ne ne welfare. Momfa abɔfra no, yɛpagya emu nso a yɛbɛbɔ polisi mpanimfoɔ amaneɛ sɛ moasiizi akwadaa bi. Ah, me deɛ, me deɛ mɛkɔ akɔbɔ abusua because abusua akwadaa no ɛyɛ owura agyapadeɛ ɛna abu ɛyɛ abusua nso nyinaa agyapadeɛ. Nti me na me a megyina ha yi deɛ me deɛ yɛn nyinaa mmoa bi na yɛyɛ dɛ yɛde boa sɛdeɛ ɛbɛyɛ Wase ba a ama wase yɛ ama yɛ ɛno sɛ wowɔ ba na wase wase ba na ɔde fɔ so ɔbɛfa wo ba a wobɛtena aka sɛ abusua no agyapadeɛ nti wase no mfa nkɔ. Ao, madam, sɛnea meka kyerɛ sɛ biribiara ɛyɛ deɛ ano wei na ɛyɛ dɛ, ɛka sɛ ɛbɛyɛ a nteaseɛ bɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ adwuma. Na wɔma yɛtena hɔ no a, wɔde abadwafoɔ yɛ nkɔmmɔ, wɔma yɛ asɛm no anyɛ dɛ, antwa, antwa, asɛm no antwa, wɔn twi faa so, wɔn akɔfa wɔn kaa yɛ dɛ, ɛkɔ Kumase. Nti asɛm a ne yɛka ho asɛm sɛ na akwadaa no abɛdi owura side o, sɛ na abɛdi abusua no side o, anyɛ dɛ, antwa. Mese, ɛ, nea manso biara a mo ne papa yi wɔ ka fa mo sikasɛm no, mmara nsi ho kwan, na mmara siw ho kwan sɛ obi, obi ba mode force bɛgye no sɛ ɛɛ, wawu nti yɛagye no. Na akwadaa ɔnyɛ mmɔbɔ nti da no hwɛ su a wɔsu yi. Akwadaa ɔnyɛ mmɔbɔ. Enti ma w'abusua panin no, mese ma w'abusua, wei yɛ simple, mɛntwe ho, ɛnyɛ wo ba, ne papa te ase, ne papa wu, yɛba kasa bi wɔ mmerɛ mu a, ɔni, akwadaa no nni me nkyɛn a, ɔwɔ papa nkyɛn, papa nni ho kwan sɛ ɔde ma third party, sɛ wontumi nhwɛ no a, ɛna mmara bɛma ho kwan sɛ fa no kɔ, na mmom sɛ yɛgyae na akwadaa wɔ me nkyɛn, na bɛrima abɛgye ɔsɛ mede kɔma me girlfriend, mmara mma ho kwan. Custody of children, welfare of children, yɛde mmara hyɛ yɛn nsam na Ghana deɛ ɛpɛ biara nti ne maame awu a ne papa nte ase. Saa afani mmienu yi hwan ne hwan na ɛtoo ne pa? Yɛn sɛ hwan? Ɔmo gye ɔmo anim su hum sa wɔn ne egyina hɔ. Adɛn nti na sɛ kɔma no akyɛdeɛ? Mese me ɔnware na nka owui mo ma no gye mo gye sɛ mo agye mo agye atum ama no ayɛ funu ho adeɛ. Mese ɔnware mese ɔmo yɛ su hom ɔntumi nwo na nka ɔwo no ɛna ɔntumi nwo na nka ɔwo no. Ɔne sɛ wo deɛ wawo no ɛyɛ ɔno ara ne ba. But odu age bi a ɔno ankasa bɛtumi adware, ɔno ara bɛtumi ayɛ adeɛ, obi bɛtumi ɔno Ɛno, mmara, mmara na yɛne wo ka, ɛyɛ mmara, wontumi mfa wo, mese, mmara, mmara ɛna yɛne wo ka. Mekaa biribi, mese, Michael gye abɔfra yi a, ɔnf, yɛnhwere sɛ ɔmfa no ma third party, ɛyɛ Michael n'asodie ne n'asɛdeɛ sɛ ne ba no ɔbɛhwɛ no. Na ɛno akyi no, sɛ Michael feel sɛ, ei, Saa asodie no so mentumi a, na ɔne abusua bɛsi nkonnwa. Ɛnyɛ berɛ a moakyinkyim ne nsa agye efunu ho adeɛ awie na moasan agye akwadaa na akwadaa yi so sɛdeɛ danseni a ɔfiri sahwi bɛkaeɛ no. Ɛno sɛ ɛnyɛ fɛ. Mese ɛnyɛ mo anom asɛm. Sahwi ni a ɔkɔhyiaa no ɛna ɛka ɔse woatwe na woatwe na akwadaa no resu. Nti momfa abɔfra no mmra. Simple. Yɛma mo naawɔtwe. Sɔfo na yɛ dwom. Ɛnɛ naawɔtwe abusua panyin sɛ. Nnɛ na wo maame a wokasa tia me maame a wokasa tia me yɛma wɔkɔsi nnɛ naawɔtwe yɛ naawɔtwe sɛ nnɛ akwadaa no yɛhia no wɔ Yerepa FM ha. Ɔgya mepakyɛw me na me si me ne mo ntwe sɛdeɛ me me Ae, me nyɛ ba tie sɛ wei ɛtie wei kura so ɛnyɛ deɛ ma nsɔ ɛna ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ nteaseɛ nyinaa bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ Ae, adwuma na ɛtie mekyɛ kura so sɛ me deɛ ne mo kɔ wontumi ɔmo ne ayɛ dɛ ɛnte amaneɛ ɛtie ɔno kura so me deɛ me Ɛno, ma yɛnte sɛ woasesa w'ano. Woaka ma wiase nyinaa te sɛ abɔfra no wɔ wo nkyɛn. Ae. Within 24 hours, yɛtumi de ma ma ɛyɛ adwuma. Na wɔtwe sɛ nnɛ, wo, wo, wo ne, aha, nti wo ne agye akwadaa no. Nti kɔka kyerɛ abusuapanin sɛ sɛ bɛn na ho ma nsɛm aban mu mpanimfoɔ nyinaa ba mu sɛ abɔfra no wakɔ so nkyɛn. Ɛkyɛ woatransfer no ama obi. Wo nea ɛbɛkye wo atom. Enti wo nim a fa abɔfra no bra na abusua panin no abusua panin ɔmmɛgye abɔfra no mfiri yɛn nsam. Yɛda ase. Alright, sɔfo brɛ mu. Ɔbaa pa, meda ase. Na ɔnyɛ ne yere na ɔnyɛ ne Ae, yere. Na ɔbaa anim pa, sɛ ɔnyɛ meda ne yere ase. na efunu ho adeɛ ɔgye. Ɔbaa no a ɔmaa no yɛɛ ne ho adeɛ no, efunu no a ɔmaa no yɛɛ ne ho adeɛ no deɛ, me ne wɔn yɛ adwene. Yɛntoa so mfa saa mmara wei nyɛ adwuma. Mmeranteɛ no fa mmabaawa na wɔbɛyɛ wɔn ho adeɛ paa. Sɛ nka ɛkɔ tribe no nyinaa mu a, nka ɛyɛ paa. Mafo obi ba free no, nka ɛyɛ. Ka ɛbɛboa ma mmeranteɛ no ahu sɛ yɛyɛ ɔbaa ho adeɛ. Ɛna nea ɛbɛ sɛ yɛka ma sɛ hwɛ abusua no a ɛwɔ ɛ, ɛ, kurom hɔ nom, nantwikum ho ahwan, ɛ, kum asɛ, Nantwikumyɛ. ɛ, nantwikumyɛ no, yɛbɛ sɛ wɔn a wɔte aseɛ ne sɛ, sɛ bɛrima yɛ ɔbaa ho adeɛ a, ɛkyerɛ sɛ ɛma a wɔne wɔn bɛwoɔ no, wɔne ɔbaa no bɛwoɔ no yɛ barima no dea. Ɛyɛ barima no agyapadeɛ. Enti akwadaa wei sei deɛ, sɛ abusua no po o, wɔn mpo o, efunu da hɔ mpo a yɛmfa efunu ma mɛto mpa soɔ, wɔhyɛ fridge mu. Ɛna mo hyɛeɛ ɛma aberanteɛ yi ɛyɛɛ ne ho adeɛ. So ahu? Wɔyɛ ne ho adeɛ awie. Na afei deɛ ne ba no so deɛ mo gyina kɛkyerɛ ayɛ dɛn? Antiochus, akwadaa no ba bɛdi hɔ nom a wɔbɛdi hɔ abɛpem saa berɛ yi. Yɛhia akwadaa no. Antiochus, yɛsrɛ wo anidie. Mmara kwan so ne yɛne wo ka no sɛ, yɛgyina aban mmara so. Fa akwadaa no bra, dwoada bɛn nnɛ. Nyame ayi adom, wɔɔka no afidi kɛseɛ so ama obiara ate sɛ akwadaa no wɔ hɔ. Enti sɛ akwadaa no wɔ hɔ deɛ a, Nyame deɛ nkwakyɛ yɛ. Dwoada yɛhia akwadaa no wɔ ha. Abusuapa no di amaneɛ na wode bɔ no. So wokɔka kyerɛ no ɔka sɛ daa no maa nua foforɔ bi na wɔmfa no nkɔ sahwi asanwen so na daa no ma no de no kɔ sahwi asanwen so Antiochus yɛbɛ hold wo responsible yɛbɛba bɛkyew yɛn mmoa yɛ aware sɛ yɛbɛba bɛkyew enti sɛ wotie a tie no yie paa. Firi sɛ yɛ deɛ yɛwe akwadaa no seesei a, wo nsam na yɛbɛwe akwadaa no de afire. Na nea yɛka nyinaa ne sɛ, mmeranteɛ ne mmabaawa no, sɛ mohunu mo ho a, yɛse wokɔ awadeɛ a, bisa baabi a wokorɔ no hwɛ. Dua bi da hɔ na sɛ wohwiri asi akyire na ahunu akyire a, wohwiri asi hɔ a, wonsuro. Na monya sɛ mohwiri wie a, na mode mo nan akɔsirasira mpentoa ne nnunsini so, afei na na moka mu no. So ahu? Na nea yɛka a yɛka nyinaa yi, akwadaa, ababaawa yi yare yei, yɛse aduabɔ. Aberanteɛ yi nnim duabɔ no ho hwee, nso ɔna mohyɛɛ no maa no danee dua no. Aberanteɛ na mohyɛɛ no maa no danee dua no. Moahyɛ no amena ayɛ ɔbaa no ho adeɛ wɔ berɛ a efunu no koraa yɛmfa mmɛto mpa mu. Mfantefoɔ deɛ koraa deɛ yɛde funu no bɛto mpa mu na yɛagye ne ho adeɛ nyinaa. Aberanteɛ yi sɛ wɔba koraa so ɔba bɛhwɛ ne yere dɔfoɔ yi anim no, na akutiabɔ, akutiasu, na mo wɔ berɛ ne nan ase retiatia no. Wɔn nyinaa akyi no wɔagya wɔagya funu no wɔn wakɔ akɔtena ase kwansima. Yɛsan pɛ na tiatia no bio nti ɛsesa kɔhwɛ ɔyere anim. Ne wɔsan sɔre wɔgyina hɔ apɛ ne mo asan de akutia esu ne mo asan aduru hɔ ne mo asan wɔ berɛ no. Funu a yɛyɛ ne ho adeɛ so funu nna hɔ o. Efunu no nso nna hɔ. Sika kakra a yɛbɛgye wo nti. Yɛbɛgyeɛ nti. Ɔho. Wɔn nyinaa akyi, sika biara so wɔtua ma yɛde yɛ. Nso wɔn hwɛ aberanteɛ no mfe susua, kɔ wɔn bɛgye aboro. Ayi, aberanteɛ ka no, wobɛkyere ne paa. So ɔyɛ tete gram te sɛ mete hɔ nom yi a? Ayi, wɔbɛba. Apampam nyinaa bɛba. Deɛ abubu ne kɔn mu ka, me na meka kyerɛ wo. Bɛba na ne nyinaa Mese kokwa nkɔmɛ kokwa ma. kokwa na ano ba ha odin. Mepakyɛw me de Grace, me firi Asante Mampong Anyinasu. Awia yi. Na awie deɛ bɔne biara nnim, yɛ bɔne koraa agya, maba. Ɛne sɛ mefiri ayi sɔfo bi a yɛfrɛ no sɔfo Antwi, sɔfo Antwi, wɔde nyansakwaa bi agyegye me sika. Wɔse wɔbɛma me ba scholarship. Enti wɔmaa mɛtuatua sika bebrebee. Yɛ na mese sɔfo, seesei me ankasa deɛ menni sika, enti sɛ ɔse scholarship deɛ ma akora a, mahunu sɛ yɛntua hwee. Ɔse oh Sister Grace, mɛtua ne nyinaa de ama, yɛbɛgye ne nyinaa de ama na yɛde ayɛ akora no ho adwuma, na yɛde ne nyinaa bɛma wo. Na mese sɛ waka saa deɛ a neɛ mate. Enti hɔ no, na wɔfrɛfrɛ me ne wɔagye, wɔfrɛ me ne wɔagye, ne nyinaa so na me, meyɛ twerɛ, wɔfrɛ me ne wɔagye. Enti mo na wɔkɔgyee ne nyi, wɔkɔgyee sika no ma no duruu 98 million, yɛ, yɛ ayi, tete hɔ sika ayi, nɛntɛ, 98 million. Enti yɛɛ saa no na wɔkaa sɛ, mekaa sɛ, Sɔfo, seesei no, mennya sika koraa na mede akɔfa nneɛma. Wɔse, Oh, Sister Grace, sɛ wode sika no de kɔfa nneɛma deɛ, ɛna me ankasa mede bɛma wo. Na ne wɔn de ma me a, magye. Na mese, Mpakyɛw, mate. Nti ma akora no nhyia me wɔ Kumasi, da no na ɛyɛ Kwasiada. Ma akora no nhyia me kɔ Kumase Adwoada na mese mate. Ɛneɛ me koraa memma Dwoada no nso, mema no abɛda hɔ Kwasiada na adeɛ akye Dwoada na wɔde bi afa nneɛma abrɛ me. Enti mo ne wɔbɛdaa Kumase ano, merebɛhwɛ kwan sɛ nneɛma ɛbɛba, mebɛhwɛ kwan sɛ nneɛma ɛbɛba, nneɛma a me na adeɛ akye Benada na me ankasa mefrɛ no sɛ na mese sɔfo na ɛsɛ sɛ ɛdeɛn nti na wopɛ sɛ woyɛ me saa? Ɔse oh mekɔɔ Nkran nti na ɛyɛɛ saa nti wo deɛ akora no w'ani nhyia me wɔ Kumase round about hɔ wɔ ayi ɛɛ soa me. Na mesɛ mate, na memaa akora no hyia no. Nti wɔhyia no ɔkɔyi sika no wɔ bank de ama no no, na wɔsan firi akora no akyi sɛ yɛntwam. Ɛti mu no na ɛhɔ ɛyi bankfoɔ no bi frɛ me sɛ sister, wo ne yɛfrɛ wo sister Grace na mesɛ mpaakyɛw ae. Wɔse sɔfo bi bɛyi sika ama aba no, na wɔsan akɔ bank foforɔ sɛ yɛntwam. Ɛna mesɛ ei, ɛso ne sɛn? Wɔse wo deɛ to wo bo mɛsan afrɛ wo na mesɛ mate. Enti mu no na wɔfrɛɛ me sɛ ɛyɛ ayi, nyansa korɔ no na wɔabɔ me nti wɔn rekɔ hɔ akɔkyerɛ me sɛ deɛ saa adeɛ a ɛne mepaakyɛw me memmra. Ɛna wɔse daabi sɛdeɛ wakoma asi yɛ a bɛfo frɛ me fon so wose yɛ no wei wo bo wɔ soro nti wo deɛ meyɛ yɛ a yɛnkɔ deɛ ɛbɛsie biara de mɛfrɛ wo na mese mate. Enti mu no ara na wɔsan frɛɛ me na wɔse seesei nea akeka ho asɛm awie sɔfo no sika da hɔ ampa ɛso yɛ yɛne abusuafoɔ no akeka no wɔse yɛnyi ma no kyerɛ sɛ yɛmpɛ sɛ ne to bɛda adi anaasɛ n'anim bɛgu yaseɛ nti yɛnyi ma wo na mese mate. Emu na wɔka kyerɛɛ me sɛ seesei no wɔde fa me fon so de ama me. Nti fon so a wɔde rema me no, sɛ bɛ, me, wɔn wie nso so wɔbɛsrɛ me a mema wɔn ne me ne wɔn nyɛ kɔstɔma na mesɛ mate. Nti kɔstɔma anim no, me mɛ register 2 million na memfa 10 million nso so mmra na wɔn yi a, ne sɛ me, me so me, wɔn so ɛteɛ na nkosi 12 million na mesɛ yoo mate. Me nso mede aba bo sɛ na ɛyɛ adwuma na mesɛ mate. Nti mu no na mesan dii sika no maa no. Ɛne wɔn sɛ ɛneɛ saa deɛ a, ɛneɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ yɛ a bla bɛgye na mesɛ mate. Nti mebɛdii kurom ha na ɛhwɛ aseɛ na mekyerɛ yie, mebɛdii kurom ha naawɔtwe mmiɛnsa. Nti naawɔtwe mmiɛnsa no mu na wɔmpɛ sɛ wɔde ma me na ayɛ sɛ wɔdaadaa me no. Na mesɛ sei no ma me me ankasa de deɛ wokaa sɛ wɔde to fon so ama me no ɛmfa nto so na me ankasa me mmra bank hɔ mmɛgye. Ɛna wɔse yoo na waka saa deɛ a mate. Nti mu no meyɛɛ ready sɛ adeɛ kye a merekɔgye no wɔ bank hɔ no. Ɛna me nyaa call, me fe me pekee na yɛ wɔse nipa korɔ se wɔde ama nkwaa ofiri Nkran. Na me no wɔse wo na ade sister Grace na me se ae. Wɔse wo ba no a wɔbɛyɛ wɔbɛyɛ nsɔhwɛ wɔ kɔ ɛyi ha se yɛ no. Me ba wo ba no ma frɛ no saa me nya no. Na me se ei. Ɛneɛ sɔfo bi a sɔfo no a ɔde no baeɛ a ɔbɛyɛ ɔde no bɛyɛɛ nsɔhwɛ no wagyegye ne sika ayɛ saa mmerɛ kura hɔ na ka meekɔ akɔgye sika no wɔ bank na ɔsɛ neɛ saa deɛ gyae na ɛnam sɔfo no so na ahunu bank foɔ no nti wodeɛ gyae yɛbɛgye sika no nyinaa de ama no ɔno koraa mate so wɔ Nkran ha sei nanso mpakyɛw mate nti mu no ɛna ɔsan frɛɛ me sɛ wɔn akyere sɔfo no atom wɔ Kumase ɛɛ Nkran Central wɔn akye no atom nti wɔbɛ wɔn reka ho asɛm nti deɛ ɛbɛsie biara wɔbɛfrɛ me na mesɛ mpakyɛw mate. Enti mu no ara na mesan nyaa call na wɔfrɛɛ me na wɔse sister yɛakye no nti seesei no yɛtua sika abusuafo no abɛtua sika no ama me enti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ tuatua ho nneɛma na memfa nsɛnde wo na mesɛ mate. Enti mu no nso so mebɛdii Kumasi ana bosome baako ne naawɔtwe mmienu ɛna wɔgyegyee sika saa firii me hɔ ɛne kɔyɛ sei kɔyɛ sei kɔyɛ sei na mu no na wɔsan frɛɛ me sister seesei no mede sika no rebɛma wo enti ka sika no ɛka a wɔabɔ no nyinaa me nso matwerɛ wɔ ha sei na memfa nsɛnde wo na mese daabi fa to ɛyi so ma menkɔ bie accounts na fa ma me na mesɛ mate. Enti mo no, ɛna me baa adum ha bɛ bia accounts. Enti mo no na wɔka kyerɛɛ me, sister, me de sika no retum ama wo. Enti adeɛ kye a koko yi, na me se yoo mate. Enti adeɛ kye anɔpa no, me ba na me frɛ no sɛ, Mister Amankwaa, me paakyɛw afei na me kɔ o, afei na me kɔ yie. Na wɔse yoo. Emu no na me baa Kumasi ha, adum ha, Kɔbɛhia bank na me kɔɔ hɔ. Nti me kɔɔ bank hɔ na me se me de accounts no maa na me se wɔn nkɔhwɛ mu ma me nhwɛ sɛ sika no wɔde abɛto mu a. Afei na wɔn kɔhwɛɛ mu ne sika no ɛnam. Enti mu no koraa kyerɛ sɛ deɛ meya koraa kɛseɛ ne sɛ magye ayi saa ta sala sala no mu hɔ no magye obi a ɔde sika koraa bɛyɛ sala sika yɛ saa de yeyɛɛ ho nneɛma no. Emu no koraa no kyerɛ sɛ na ɛsan yɛ me yam sɛ afei koraa de menna kaa ha ma kaa koraa mfa me so anaa. Mefrɛ no frɛ no frɛ no frɛ no frɛ no amankwaa no wamfi me bɛsi saa mmerɛ yi a me ne wo kasa me ne mo kasa yi amanfoɔ a motie me. Enti akyire no na me mefrɛ no a wɔmfa. Nti mu no na mekaa sɛ mede reba antenaa hɔ na yɛ sɛ ada adwa ama obiara ate bi. Enti mu no me baeɛ no me frɛ me frɛ no laa no ɛno nso wɔnfa. Me gye security number bi wɔ ha sɛ frɛ na wafa na me de maa wɔfa Delic. Enti mu na wɔfa Delic frɛ no wɔsɛ wo ne Amankwaa no ɛna wɔse ae. Wɔse wo na wagyegye wo di wɔ yɛde wo yɛde wo aba FM ha wo na wagyegye sister bi sika no wɔse ae. Wɔse na adɛn na wompɛ sɛ wotua wɔse oh mede bɛma no ɛnde yɛ wie a mede bɛma no na mese mpakyɛw ɛna wɔse mate. Enti mo na mobisaa berɛ a mankwaa ɛyi Bɔfadelic nti mebisaa no ɔse ɛneɛ saa na waka nti ɔse ɛnden na wieɛ no ɔde bɛma wo na mese mate ɛna agya mekaa sɛ ne saa deɛ a sɛ ɔka saa deɛ de kama ante naanom nti bi sɛ bɛyɛ a ɔno wobɛhunu sɛ sika bi wɔ hɔ saa yɛ nyɛ ɛtoro bi na ɛwɔ mu nti mo na Ɛno meba meba ma me mmerɛ mu wo deɛ ma me mmerɛ mu sika pɔrepɔre sɛn na scholarship nti Woatua ma kwabrane. Mepatwɔ 150 million aa. Wonya 150 million wei. Wo brɛe. Mepatwɔ. Tie me tie me wo brɛe. Mepatwɔ aa me. Wo brɛe na wonyaa 150 million. Paa. Kwan bɛ so na wafa so nyaa 150 million a. Medi dwa. Watua ne simple ama mɛma a wɔn abɛte aketekete nyɛ wo anka menim sɛ scholarship ho nso gye sɛ metua 150 million. Sɛ me medi dwa me ne bank foɔ bɛyɛ nnan anaasɛ num na di dwa. Enti mo no, ɛna wɔgyegye yɛn. Yɛyɛ saa a, me nso me, seesei no, me, boso nnawɔtwe biara mekɔ kɔtua. Enti ɛsɛ sɛ wɔgyegye no saa. Ɔse, oh, sista, wo deɛ bosea bi abɔ. Dabi, wo nko ara na woyɛ ɔhɔhoɔ wɔ Jerusalem? Mepakyɛw, dabi. Nti wonte sɛ bunkata wɔ kurom ha? Mepakyɛw, kwan a ɔfaa so ne sɛ, ɔno tɛm biara na metene ne. Ɛna Na ɔno nso wote obi ɛkwan nne so nti a ɛwɔ ɛkwan sɛ so woda ne so sika? ɔfaa so ɔgye yɛ no nso kyerɛ sɛ wɔn kaa so ɔyɛ sɔfo. Oh, mentumi nyɛ Sister Grace. Na na wonte asɔfoɔ bi nka anaa? Wonte asɔfoɔ bi? Menka sɛ wɔn nyinaa yɛ wɔ papa. Ɛkwan a ɔfaa so bisa ɔse, mentumi nyɛ saa firi sɛ me kura m'akatua Wo ba no akatua kɔ no. sukuu wɛn? Mepakyɛw ɔkɔ ɛ ɔba Anyinasu a ɔba. Nti kwan bɛn so na Secondary obi a school. ɔkɔ sukuu wɔ Anyinasu as a parent, ɔwofoɔ, yɛse wo ba nya wɔmɛyɛ nsɔhwɛ na ɔnya scholarship, ɔfaa so kɔ pie Opokuware? Ɛnyɛ hɔ na ɔkɔ sukuu. Nti sɛ scholarship no yɛ Owuasefoɔ scholarship a, wo ba no a ɔwɔ Ahenasu no, kwan bɛn so na ɔfaa so a ɔkɔpuee mu? Kwati kwan. Nyɛ saa? Mepakyɛw, me, yɛ, yɛn sukuu mu, yɛn kurom hɔ no, tikyani bi wɔ hɔ, yɛfrɛ no, ɛyi, Otuo. Otuo. Ɛ, ɔyɛ wɔ, ɛ, Awɔbaa Secondary School, na ɔkyerɛ hɔ adeɛ. Emu na ɔka kyerɛɛ me sɛ me ba no nim adeɛ nti, wanya akwanya bi sɛ, ɛnyɛ, wei, ɛ, ɛ, wei, ɛ, hɔ sukuu mu hɔ no. Wɔn reba abɛhyia amanamansa amaname reba abɛhyia hɔ. Kyerɛ sɛ yɛayiyi nkurɔfoɔ a wɔbɛtwerɛ nsɔhwɛ no. Mepaakyɛw ae. Nti wɔma me ba na ɔbɛhyɛ mu bi. Celestia afa no bi, waben nti ɔrekɔtwerɛ bi. Nti wɔma me ba na ɔbɛhyɛ mu bi. Nti mu no na wɔbɛhyɛɛ mu no, wɔtɔɔ, na wɔyɛ nnipa 20, ɛna wɔtɔɔ so mmienu. Wogye di sɛ wɔtɔɔ so mmienu? Mepaakyɛw ɛɛ. Sɛ saa kwan yi so na yɛde ato w'adwene mu ansa yi, yɛse abenfo nyinaa kɔhyia rekɔtwerɛ scholarship exams a, me ba no atɔ so mmienu. As a parent, Fa no sɛ wo ba no kɔyɛɛ sɔhwɛ no, onim adeɛ nti ɔtɔɔ so mmienu. Ansa na wobɛtua sika de ama tikyani, wotumi kɔɔ sukuu mu hɔ kɔbisa sɛ, Ah, ɔwɔ ase ha na me ba yi ɔbɛkyerɛw scholarship? Mate koraa sɛ yɛse ɔtɔɔ so mmienu. Na tikyani bi afrɛ me sɛ memfa sika mmra. Wotumi kɔ sukuu hɔ kɔbisae? Mpakyɛw, daabi, deɛ ɛbɛyɛ a mankɔ hɔ no kyerɛ sɛ deɛ ɔdii kan de no kɔɛ no firi yɛ kurom. Enti yɛɛ Ɛnyɛ saa no, yɛfiri asɛm. ɛyɛɛ saa no Yɛ, na. yɛfiri yɛ kurom de woanya akɔsi Opoku Ware sɛ kɔtwerɛ scholarship. Ɛna obi afrɛ wo sɛ sɔhwɛ no, scholarship sika na yɛde reboa ma akwadaa no akɔ sukuu. Na scholarship a mode rema me no, scholarship no merebɛtua scholar bu 150 million. Mepakyɛw, bi bɛbisaa no saa na ɔse, Sista, nyɛ adeɛ sɛ yɛreyɛ no biribi, na yɛde yɛ ho nneɛma na ama no. Mese Yɛbɛsan wotumi de kɔ ama wo. kɔ kwan bɛn so na wofaa so tuaa sika no? Mepakyɛw, Mobile money. Mepakyɛw, Kwan bɛn so na wofaa so yɛde mobile tuaa money, 150 million? 20 million, 10 Na kyerɛ million. sɛ wo ankasa no, nipa no koraa wo ne no mmɔɔ mpo ne mpo, wonhuu no Mepakyɛw, da. me ba ne n'ani no. Mese wo as a parent, Mepakyɛw, wo ba no dabi. yɛ minor, osua. Wo no a woyɛ ɔhwɛfoɔ no a wohwɛ wo ba wɔ sukuu a wotua sika kakraka bi te sɛ 150 million da biara yɛgye sika no fa mobile money so no, wotumi kɔhwehwɛ tikyani korɔ sɛ ayɛn biara eh, ebi adan kɔ na ɔbɛtwaa mu wɔ Pokuare hɔ, ebi korɔ ɔnyɛ adwuma wɔ hɔ ɛna wapɛ kwati kwan so bi agye tele, wotumi hwehwɛe? Mepakyɛw, dabi, dabi. Na deɛ na ɛyɛ adeɛ a na mensuro kɛse ne sɛ, tɛm biara no, wɔn sɛ wɔn a ɛyɛ adze a no, me a mehunu sɛ wɔn frɛ ɔda ko no yɛgye a, yɛmfrɛ wo biom. Enti mono koraa wɔgyee ne nyinaa wie, da biara no wɔfrɛ me, da biara no wɔfrɛ. Enti me nso so wɔfrɛ me na me nso so mafrɛ no sɛ, ɛneɛ saa tom London no mu baeɛ no, ɛna wɔkaa sɛ, London no mu nti na wɔmfa maa me no, nti wɔ, yɛbie a, wɔba abɛyi no wɔ bank. Ɛno ti, titiriw na amma mansuro ho hwee. Wɔso wɔfiri Kumasi ha, ɛso yɛ fua, enti amma mansuro ho sɛ biribi a ɛte saa. Na mmarima sɛn na, hwɛ, Wotua sika. Baako ahyɛ da gyina bank afrɛ wo, oh, yɛatwerɛ check no o, nso wasan apue. Foforɔ afrɛ wo na wasan atua sika foforɔ. Yɛse memmie account 12 million na wasan atua. Na baako te Nkran na wasan atua 150 million. Nti woammrɛ? Mepakyɛw, hɔ no na meka sɛ megyegye nkurɔfoɔ sika. Nti nam saa koraa so nti mekɔ me kurom a na mesuro, mentumi nkɔ. Enti yɛɛ saa no na wɔwɔ ama nkwaa no yɛɛ na wɔse sister mede sika no akɔ mede sika no atum ne kɔkɔ yi hmm mede sika no atum ne kɔkɔ yi. Enti me maame bobɔɔ m'akanso no, me koraa kaa sɛ, me me bra baako frɛ no, ɔse, Amankwaa, sɛ me nua no sika a wagyegye a ɔde nkorɔfoɔ ka a wagyegye a womɛtu wei, wo san yɛ no saa no, sɛ woanhwɛ yie a, mɛ, mede wo, mɛbɔ wo dua na mede w'abusuafoɔ so ada ase. Ɔse, oh, me bra, mentumi nyɛ saa. Enti wo deɛ ma no mfa nkɔ nkɔntom no hɔ na wa, ɔse na ɛyɛ. Mate aseɛ. Ɛno akyi woatumi akɔ Opokuare akɔka akyerɛ tikya panin sɛ, Tikya panin, me ba bɛyɛɛ scholarship exams wɔ ha, Na tikya bi a ɔso ɔwɔ ha, yɛfrɛ no Antwi, sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ no, woatumi akɔ sukuu mu akɔbusa akyire sɛ anyem biara tikya no ɔyɛ chaplain ampa? Mepakyɛw, hɔ no mekɔɔ a mekɔhunuu bayi, mepakyɛw, ne classmate baako. Hwan classmate? So wankɔ owu ase na wanya classmate wɔ ɔkɔyɛ nsɔhwɛ na ɛwɔ hɔ? Mebusaa no na wɔse ti sɔfo no koraa no, wɔfiri hɔ no koraa ɔnsan mmaa hɔ biom. Sorry, Enti hɔ no na the da no person you're da no calling menyaa is amankwaa out wɔ ha of sei no, coverage area. meda menyaa wɔfa amankwaa wɔ ha sei no wɔse sɔfo no wɔ Nkran hɔ. Wɔno wɔka kyerɛ bra Derek no. Yɛsɛ yɛ scholarship bɛn a? Mepakyɛw sɛn? Scholarship bɛn na yɛde bɛma wo a yɛgye 150 million? Ɛyɛ scholarship bɛn? Mepakyɛw ɛneɛ meba du. Nana wo din de sɛn? Mpakyɛ frɛ me Paul. Ɛ ɛ ɛyɛ nokwasɛm na sɛ na wo mmɔdenmmɔ kɔ soro na yɛfrɛ wo owura te sɛ bɛtwerɛ nsɔre? Mpakyɛ ae. Anaasɛ wo ara na ne nkurɔfoɔ bi hyehyɛɛ wo na woabu wo maame afa so? Mpakyɛ daabi. Dabi sɛn? Mpakyɛ. Ɔmo yɛ dɛn nyaa wo maame telephone number? Wo na woakɔyɛ Mpakyɛ me na sɔhwɛ wɔ. mekɔ me na mekɔ kɔyɛɛ nsɔhwɛ no. Nti mehwɛɛ na asɛ ɔbɛfaa mu as invigilator but na nyɛ ɔna yɛ invigilator wɔ yɛ class hɔ. Nti ɔno yɛɛ no sɛdeɛ mesi twerɛ me writing yɛ no fɛ. Nti ɔno gyina me nkyɛn hwɛɛ ah like nneɛma a metwerɛ. Nti owiee na ɔkaa sɛ mewie a me mehu no. Nti mewiee a mekɔhuu no na ɔkaa sɛ sei ne sei ne sei memfa Sei ne sei ne sei ne deɛ he? Meyɛ good paa. Ɔbaeɛ ɔbɛgyinaa me nkyɛn the way a mesi twerɛ me handwriting no ɛfɛ ɛna me deɛ metwerɛ nso nyɛ sɛ metwerɛ ɛɛ deɛ ɛho hia papapa na metwerɛ no. Nti memfa me maame number mma no ɔbɛgye ɔbɛfrɛ me maame na ɔne no adi nkɔmmɔ bebree afa me ho. Nti mede me maame number maa no. Me koraa na mennim sɛ ɔbɛfrɛ anaasɛ ɔmfrɛ. Nti mekɔe mefiri Kumasi akɔ Anyinasu. Mekɔ kɔduruu hɔ no, mekɔɔ sukuu. Adeɛ kyeeɛ a mebaeɛ no, ɛna me maame ka kyerɛɛ me sɛ, me maame ka kyerɛɛ me sɛ, nnipa asomasi afrɛ sɛ yɛfrɛ no Sɔfo Antwi. Sɔfo Antwi na wɔse mebaa hɔ bɛyɛɛ exams, wɔbɛhuu me na meyɛ good paa, wɔbɛboa me. Ɛna mepakyɛw meka kyerɛɛ no sɛ, aane, ɛyɛ ampa, wɔgyee wo number firii me hɔ. Ɔso ma me. Ɛyɛ ampa, ɔgyee wo number firii me hɔ. Ɛna ɔsɛ no ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛboa me, meyɛ good paa nti ɔbɛboa me ama kwan biara so a mewie sukuu a mɛfa so atoa so no, ɔbɛboa me matoa so. Nti hɔ na mekɔ sukuu, mɛba me maame sɛ wafrɛ no akase akyerɛ no sɛ sei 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 sei. Sei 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 ne deɛ he? Like wafrɛ no aka akyerɛ no sɛ ɔgu so ɔɔdi ho dwuma. Na sɛ wo woyɛ krakyeni a. Wo sɛ nim adeɛ nti wo ntee 419. Mpakyɛ mate paa. Nti dɛn afutuo no sɛ ebia mama twɛn ansa no koraa na yɛbɛtua me yɛnkɔ baabi a wɔn office scholarship foɔ nkora me yɛnhwehwɛ wɔn office na yɛnkɔ bu sɛ mo yie ɛyɛ scholarship bɛn a. Mpakyɛw ne wɔse wɔ boa me for tertiary. Me se scholarship bɛn hefoɔ na na nka de scholarship korɔ ne ma wo UCC UCC. UCC deɛ university me se Yeah. scholarship no ebi wɔ hɔ a ɛyɛ cocoa foɔ scholarship ɛyɛ weinom scholarship wei yɛ scheme wei wei yɛ aban wei yɛ NGO ɛyɛ scholarship bɛn na yɛse bra bɛtwerɛ nsɔhwɛ no. Mpakyɛw nsɔhwɛ no deɛ ɛnyɛ sɛ na meba abɛtwerɛ for scholarship no but ɔno ne huu me na ɔkaa sɛ ɔbɛboa me ma manya scholarship. Nsɔhwɛ no deɛ dɛn nsɔhwɛ dɛn nsɔhwɛ na akɔtwerɛ wɔ WASS? Mpakyɛw ase yɛyii yɛn. Wogye di Mpakyɛw ae. sɛ wɔame wankɔ bi? Ebia teacher no aho wankɔ bie. Wogye di sɛ mokɔtwerɛ nsɔhwɛ na mebisa sɛ sɔhwɛ no a wose wokɔtwerɛ Opoku-Are na ɛyɛ dɛn nsɔhwɛ? Mepakyɛw yɛkɔtwerɛ nsɔhwɛ ɛna ɛyɛ five subjects, core subjects. Ɛyɛ dɛn nsɔhwɛ? Mpakyɛw nsɔhwɛ no din deɛ ɛno deɛ mentumi. Wonnye nni sɛ wo ara na wo ne nkurɔfoɔ bi ayɛ akwan na moabɛbu wo maame afa so yi? Mpakyɛw daabi. Saa na ɛkyɛ wo sɛ mo nsɔhwɛ no ba abɔntene kɔsi sɛn? Scholarship no wɔ he? Na ɔmo frɛ biribiara si me maame so. Nti yɛ teacher no na ɔmaa me kɔɔeɛ no ɛna ɔmo di nkan frɛ si ne so sɛ nsɔhwɛ no a ɔmaa me bɛgyina mu bi no deɛ ɛsiiɛ ne sɛ metɔɔ so mmienu. Nti hɔ na sɔfo no na saa time no sɔfo no da so frɛ me maame sɛ ɔbɛboa me sɛdeɛ mesi yɛ ade no. Sɔfo no ɔyɛ sɔfo wɔ he? Mepakyɛw ɔse ɔyɛ ɛɛ master chaplain wɔ wɔ a. Wokɔɔ Opoku-Ware wohuu sɛ ɔyɛ chaplain wɔ hɔ? Okay me first day a mehuu no deɛ ɔno manhyɛ da ankɔ ammisa anaasɛ mammisa no sɛ sei ne sei. Nti akyire a me baeɛ a ɔfrɛ me maame ka kyerɛ no sɛ ɔyɛ nti me maame na na sɛ ɔka biribiara kyerɛ nti mɛkɔ sukuu aba no me maame se sɔfo no afrɛ no ɛne no adi nkɔmmɔ Mese afa. wokɔ Opoku-Ware no wotumi kɔhu sɛ ah teacher yi koraa gye me maame telephone number ɔ wotumi kɔbisa sɛ anyɛ biara no invigilation na ɔbɛyɛeɛ anaasɛ ɔyɛ chaplain ampa ɛwɔ hɔ. Mepakyɛw mekɔtwerɛ exams na mefrɛ no mankɔ hɔ biom. 150 million, 15,000 Ghana cedi. Mo ahwie ne sɛ yɔɔ. Mo tua bi mmɛka ho na wogu so tua as a parent. Sɛ wo ba kɔ school, sɛ yɛ sɔhwɛ, tu anamɔn kɔ school mu hɔ. Yɛntua sika mfa mobile money so o. Ɛnɛ mobile money bae nti obiara yɛ akwadworɔ. Adeɛ a ɛwɔ sɛ ɔwofoɔ wobɛtu anamɔn akɔhwɛ no, wode 150 million, 15,000 ɛnam scholarship so. Maame difo brɛ mu. Ɛɛ sɔfo antwi korɔ no ne phone adum. Ɛɛ wɔbɛdum no. Adum. Wɔnyɛ sɔfo antwi koraa 419 ɔbɛyɛ sɔfo antwi. Ɛnɛ dwumadi ɛɛ nsɛm no a ɛkɔ so wɔ asase wei soɔ no nokorɛ ni ante na ɛɛ ɛmu ahomete ti ɛnɛ wɔanyɛ anidahɔɔ ɛne ahwɛyie paa mese ekura wo paa ne yɛ gye. Enti maame yi, ɛfa baabi ɔdi nkwadaa asɛm, ɛnyɛ ɔno a, ɛsɛ sɛ bi wɔn a ɛtete kuro nketewa, yɛ koraa yɛte kuro akɛseɛ mu yi, mese, nansa nyame nkoa nko, wɔsɛn de sika no, sika bɛtɔ me phone so ɛyɛ 40 million, wɔse MTN foɔ so matena so akyɛ, enti wɔn yɛ madɔyɛ, na nyame ammoa ma me ba na. Mama sɛ so koraa gye deɛ ɔma yɛ cake pɛn nti biribi saa koraa ɔbɛgye di sɛ ah Bɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ saa, afe biara so wɔn brɛ me Wɔn keeki. bɛbrɛ wo keeki. Ne yɛ yɛato yɛakamfo me kama. Ɛna akoa no nso wɔfrɛ me no nso n'ano ɔdɛ sɛ saa nkurɔfoɔ no wɔatete wɔn ka kyerɛ ma so o. Yɛ wɔn asua kasa. Wɔn asua. Eti aberanteɛ no 419 foɔ no wɔn atete yɛ ka kyerɛ ma so. Eti sɛ wo wo a woyɛ sɛ fɛ sika bra fɛ sika bra w'ani anna hɔ a wode sika nyina bɛkɔ. Me nso obi kae sɛ 40 million na me sɛ ah na 40 million deɛ MTN foɔ deɛ de 40 million kyɛ kurɔfoɔ yi koraa MTN nti meka kyerɛ wɔn sɛ MTN foɔ wɔn sɛ mama problem bɛn na wɔ na me sɛ mo sɔre a metɔ credit a mo tete me wɔ se nkɔmɔdɛ ne hwanhwa ne wonyɛ bi wɔ me se daabi wɔ se nea yɛ ama nkɔlaa no yɛ bi ma ho ɛne wɔka kyerɛ me sɛ maame me se nnɛ obi anya anidahɔ Abɛɛmoa wadi nkwadaa asɛm. Wo deɛ nka ahoɔden wo maame na tie kura aseɛ. Patrɔ ɔte Kumasi anaa ekura ase? Ɛna nsu. Mo nyinaa mo wɔ kurom hɔ. Ɛsɛ maame no watɔ nwura mu maame watɔ nwura mu ɔkɔ kuro no mu a yɛbɛkye no wakɔgye bosea wɔ kurom na ɔde ama kwabrane akɔdie. Maame hwɛ ɛda koro ɔbaa ha na ɛyɛ kakra. Ɛnɛ deɛ no kora san ate mo na w'abɛɛmoa wo nan mienu tuatua w'abɛtumi akɔ sukuu mu hɔ akɔ bisa sɛ kyapere wɔ sukuu mu ha ne wankɔ bisa ne wama maame ato sika ɛte sɛ agu haa haa krakye woanyɛ adeɛ koraa aniha ne akwadworɔ wo maame na ankɔ sukuu a wo so wankɔ bi na ɛdeɛ nti na maame de wokɔɔ sukuu no aniha ne akwadworɔ te faako ɛpɛ ayi mofrɛ adeɛ no wɔ no wɔpɛ no sɛ scholarship. Wote faako pɛ scholarship no, yɛsɛ yɛbɔtɔ yɛ omni tu mu. Enti no, mama, adeɛ no ankasa no, wohu nipa korɔ no ɛyɛ adom, woanhu no a, wagya me me nyame. Sane sɛ 419 foɔ ne wɔn aba no, ɛne wɔn ani da hɔ, wɔn ani da hɔ. Nti ɛsɛ obiara yɛ ahwɛ yie, sika pɛ bɔne a yɛyɛ pɛ no. Ɛneɛ na kyerɛ sɛ maame diifoɔ nka 40 million awie MTN foɔ so nfa 40 10 million kora 5 million 1 million kora MTN foɔ nfa nkyɛw. Okay. Nti no eh, yɛbɛsrɛ sɛ so eh, yɛbɛtumi aboa maame yi kakra no wayɛ ne nipadua kora asa hmm. wasesa ɛna nte na eh, aberanteɛ yi a efunu ho adeɛ efunu ho adeɛ mese anka ebɛtumi anka na yɛ nananom mpanyinfoɔ a mowɔ kurom ha yɛ nana Kɔkɔɔ adwa so. Yɛbɛsrɛ sɛ nkoa mu mmɔ mmɔden mɛ asɛm wei mɛda mmara. Ɛnyɛ mmara ma mmarima ne mmaa. Sɛ ɛnyɛ funu ho adeɛ mama. Ɛfunu ho adeɛ mese ɛyɛ me dɛ. Kuro no ɛ ɛ ɛ ɔmo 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 na ɛyɛ me fɛ. Mmarima no nyɛ funu ho adeɛ. Ɔmo nyɛ funu ho adeɛ. Dɛn nti a? Adɛn na mmaa no nso due yɛ ho bo. Anka ɔbaa korɔ no anka woyɛ bɛrima no ho adeɛ wie a na bɛrima nso abɛyɛ ɔbaa korɔ ho adeɛ. Adɛn? Adɛn atu atena, atu adi akyire, abɛdu wei na ɛnenam wei kyinkyini nya abɛwɔ. Mmabaa no a moatu mo ho atena mmarima soɔ, yɛnware nso wɔn kyɛ awaafoɔ. Yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo, monhwɛ mo so yie. Na yɛkɔka a, mmaataa mo se yɛnyɛ, yɛasɛm ware, yɛnyɛ mma nnipa so, nyɛ mma nnipa so o. Mokɔ kɔ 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 a, mode bɛbrɛ yɛn. Ɛbɛ so a, yɛ so na ɛda. Enti aberanteɛ no ɔkɔyɛɛ ɛɛ efunu ho adeɛ no, wɔdiiɛ. Maame no kaeɛ, ɛnu akɔ su kɛ, wɔse next time no, sɛ ɔfiri mu fie a, ɔnyɛ mfa Obi di ɔbaa fam bi da aba se abra mate adwo ɔbɛyɛ abrɛ ho adeɛ. Meda ase Bɛrima no ato mate o, Maame prophetess se mo pɛ adeɛ fo a mo bɛyɛ funu ho adeɛ. Saa na ɛteɛ. Ɛ wɔsɛ Maame ɔpem no, sɛ ɔyɛ fa nyɛ akwadaa, mmara. aberanteɛ, wɔn hia, ohia ne ba. Right. Adɛn? Ohia ne ba. Okay, Momfa no adwo abrɛ mu abrɛ ɛ. su, ne werɛ aho. Maame di Momfa ne fam ba da ma no. se. Mama me da ase. Na na yɛhwɛ ɛ ɛkwan bɛn na yɛ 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 sɔ yɛ ɛ so called sɔfo or chaplain ɔkɔ wura owɔ a sukuu kɛseɛ sɛɛ mu ɛkwan bɛn access bɛn na ɔnyaeɛ ɛtumi kɔ wura sukuu mu hɔ ɛnenam hɔ sɛ ɔyɛ dɛn ɔno ɔnyɛ invigilator yɛ yɛnhunu deɛ ɔyɛ Kyerɛ ɔkɔ sɛ nea yɛ. ɛkyɛ m'adwene sɛ wo aberanteɛ krakyeni a wokɔtwerɛ nsɔhwɛ no, Ɔho. wonnim sɔhwɛ koraa a wokɔtwerɛe. Mɛ mɛ mɛsrɛ sɛ abusua biara yɛwɔ akrakyefoɔ kakra wɔ mu enti na abusua biara yɛ a na wɔn de wɔn adehyeɛ kɔ sukuu no biribi ba na kyere w'adwene a nka sɛ bia me ba no anya sei wodi deɛ nipa bi yɛ akyi deɛ a ɛneɛ adepa koraa ɛba a wonim sɛ onua bi bɛbɔ ato agu nti wonka Mɛ mɛsrɛ na nka ɔsi yɛ nua wɔyɛ no saa ɛnyɛ ba papa a yɛfrɛ wo number wɔ ha ɛwɔ biribiaa wɔ ha wo deɛ gyaa number no use awuraba yi abranteɛ wɔnim wo nipadua mɛsrɛ wo yɛ papa panimu wo wɔ mma wo wɔ ɔfaaseɛ wo wɔ yerɛ Enti mesrɛ, baabi a wohyɛ biara, bra na yɛne yɛn nka no bɔkɔɔ. Ɛkyena yɛkɔ da nyane na yɛse yɛn nua yi, wafa duru anom awu agya ne mma nsia, na ɔfa berɛ no hene. Na meka yi, mede soboɔ bɔ barima a wɔne maame yi woeɛ. Maame yi nso ɔku ne ho biara de ahwɛ nkwadaa nsia. Barima no se, Me, menhwɛ bi da. Mennim ade korɔ. Ɛna adwoa nka mmarima asɛm papa. Adɛn? Deɛn nti na menka barima asɛm papa? Barima a wɔne maame yi wuiɛ, sɛbe ɛsɔ mprɛ aduasa, biribi ni a, sɛbe ɛmaa yɛ, yɛ, yɛn adwene wɔ fam, na gya, yɛasusu ho akyerɛ yɛn kunu. Ka barima, wogyina akyire, daabi, ma me ara me ne akwadaa no koraa nkɔ, na menkɔhunu deɛ wɔreboa me ba no. Woagya nkwadaa nsia agu ɔbaatan yi so, ɛna maame yi, wɔ, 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 kyerɛ sɛ, wɔredi apereapereɛ hwɛ nkwadaa nsia. Barima yi nso, merekasa yi, ebi koraa wɔne ɔbaa bi na ɛte, ɔne ɔbaa bi awo. Ɛno deɛ wɔretɔ ma saa nkwadaa no di. Deɛ ɔdii kan de wɔn baeɛ a wɔse mehwɛ, wokekaeɛ a wobɛnya deɛ ɔbɛsɛnde message abɛdi wo atɛm. Bisa ho sɛ yɛ wo na wo papa de nkwadaa nsia anaase wɔde nkwadaa nsia gya wo maame so a, ɛyɛ wo maame ne awuraba yi a, ɛyɛ wo nua paa a, seesei hwehwɛ kita no. Ɔnam na Nyame amoa na kaa bi de no pɛw. Nkurɔfoɔ besia no akwagyegyeɛ. Enti woyɛ barima panyini, woyɛ ɔbaa na ase mɛfrɛfrɛ na mabu obi kwasea, mede obi akɔto fenam, mede obi akɔto ka mu a, maame ne nisuo no, ɛnyɛ me me yɛ abadwoa na ɔte gu me soɔ. Enti wo tikya mankwaa, ɔsɛsɔfoɔ mankwaa, wo nso woyɛ ayi chaplain no, Sɛ ɔwo yɛ hwɛ ɔbrabɔ ye. Ɛnyɛ nnome ma wo maa mo kaeɛ sɛ wote asa wo dome obi. Adeɛ no woyɛ a na Sɔfo nnome no. Antwi, Sɔfo Antwi, Sɔfo Sɔfo Antwi, Antwi. na Bible se yɛn nananom yɛɛ bɔne, adɛn na obi nne so a wɔsoa obi bosom a Na wɔkɔtuo? Adwoa wohwɛ papa yi a, sɛ wokɔ Roman school a yɛn yɛwɔ Louis no, fada biaa nni hɔ a ɔbɛsiesie ne ho Na, sɛ na, yɛn o. na, na, N'ataade firi ne soro kɔsi ne nan ɛkɔsi ase. ne fam. Fadafoɔ Yɛ na ɛyɛ wohwɛ chapel yi. Archbishop. Ɔho. Enti no me mesrɛ sɛ sɔfoɔ hwan hwan sɔfoɔ Antwi hwɛ no yie na wannya nnome amma ayafunu mma ɛne fiefoɔ a wɔfa aseɛ binom a wɔn no wɔn nim asɛm no ho hwee na efunu a ɛyɛ ho adeɛ hwɛ mɛsrɛ menim sɛ me maame ne me papa aka yate hwɛ na adeɛ bi wɔ hɔ ɔho na aduane no wamɛto no maame gyaare a ɛnkɔfa mma. Yɛnsosɔ mmarima a wɔnyɛ mmaa ho adeɛ so da, yɛnka sɛ ɛyɛ, yɛsosɔ so. Na na anim sɛ ɛberɛ bi na mekɔ eh, Twin City, Takoradi ɛne ɛm sɛ sika na mekɔyɛ eh, awareɛ ho program a. Hwɛ, yɛ eh, mmaa bi bae studio hɔ, eh, eh, kyɛ sɛ nursing sister panyini paa, ɔka kyerɛ me sɛ baabi sɛ wɔnware. Hwɛ yɛnyɛ tribalism na yɛka sɛ bɛɛma no wɔte aseɛ anaa wɔbaa no te aseɛ no yɛse yɛpɛ nimuonyam yɛanka se yɛpɛ tikonyam yɛpɛ nimuonyam yɛanka sɛ yɛpɛ kyinyam o hwɛ nnipa no wahu wɔte aseɛ no Ɛna bɛɛma na ɛwɔ sɛ woyɛ wo yere ho adeɛ sɛ, na me koraa na ɛme nwanwa sɛ ɔbaa bi tumi ka saa deɛ na ɛɛ maka sɛ bɛɛma no nyɛ me ho adeɛ a wɔso ɔnyɛ. Sɛ bɛɛma hunu TV na sɛ na TV no yɛ no fɛ na ɔkae sika kɔtɔ deɛ a, wahunu Akua ama afia sɛ ne ho ɔfɛ deɛ a, adɛn na wonkae sika no nkɔtua ka na deɛ no mɛyɛ wo dea? Stuffing chairs no wakɔtua ka saa akonnwa wei deɛ obi koraa tumi tuatua sɛ ah mɛho nkonnwa bi wɔ ha metuatua na ɛnuru sei no na matua wie na mede aba me dɛm saa nkonnwa no wɔtɔ bɔ o TV no wɔpɛ ɔkɔtua ka de aba ɔhunu wɔ bi ba na obi awo ne ba sɛ nka deɛ wei sɛ ne twerɛ mu na ɛbaa sɛ yɛne ɛne ɛde baeɛ a nka yɛbɛka sɛ yɛn nananom a ɛkɔfa baa kyerɛ yɛn ho Nso Nyankopɔn anomu asɛm, sɛ mpo ɔne ɔbaa koraa kɔda na sɛ biribi ni a, Bible no kyerɛ sɛ tua etire adeɛ ma abusua no na ware no sɛdeɛ Awurade anom asɛm teɛ. Barima bi tumi ka sɛ, Me deɛ sɛ awoɔ na me ne no awo nnan. Yɛde yɛn nua barima bi baa ha, ne mpena no gu so ka kyerɛ no sɛ, Ɛmfiri w'ɔbaa no a ne no teɛ no, wo deɛ ɔne no atena mfeɛ dunum. Ɛno nti na daa na yɛka sɛ aberanteɛ yi sika a ɔbɛtuaeɛ no kyerɛ sɛ wabɔ ne ho mmɔden. Mfeɛ bɛyɛ sɛ dunum a ɔne ɔbaa no awo baako no, ɔda so hyɛ ne mpra da. Ne mpra ka kyerɛ no sɛ, Ɛnyɛ ne ho adeɛ. Na wo saa wɔ ɔbaa no a woka sɛ wo ne no atena a wonyɛɛ ne ho adeɛ no a, ɛɛ, yɛn mmienu nyinaa yɛrepere no. Ɛnyɛ wo na ɛbɛnya wo kyena. Na mmarima bi abu wɔn adwene pɔ sɛ, Me ne no bɛtena wo du, menyɛ ne ho adeɛ. Na mmom meka sɛ, awuraa aberanteɛ yi tenaa ha kaa sɛ, maame no kaa sɛ, wɔtɔɔ ntoma deɛ, yɛgye maame deɛ. Hwɛ, na Takoradi deɛ a mede baa mu, nursing sister no baa hɔ bɛkae Okay. sɛ, ɛyi, wo, barima no ba abɛyɛ ɔho adeɛ Agya a, yɛ nɛɛsefoɔ akasa na ma me, no. me maame yɛ afrompɔ ma abɛgye ne ntoma. Na wei, me papa abusuafoɔ agye wei. Enti barima no anka sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ anka maame no ntumi mfra. Okay. Nneɛma a wɔsese ma mmarima na mmarima bi nso Okay. atu wɔn nsa kɔm. Wɔn nya saa du funu pɛ no. Hwɛ, obi de Na aba. wɔbɛba abɛyɛ funu ho adeɛ deɛ, efunu no na kyerɛ sɛ ɛdeɛ a ayisɛm no no. 0322 494771 0322 494771 Obi de aba. Ɔso bɔ opoku area. Scholarship exams bi ani wɔ saa o. Ɛno koraa aban deɛ no yɛde ma wɔn a ɛwɔ form one na wɔn atwerɛ. Nti yɛnhwehwɛ mfiri tikyani a ɔtabiri akwadaa no sɛ scholar yɛnhwehwɛ mfiri saa hɔ no nyinaa. Hello. Hello. Antena. Bertan. Antena ma ha. Agya. Ah, wiase ntaafo nyinaa bla awiei deɛ mede waduru Agbe Junction pɛpɛɛpɛ. Na Antena Ɛnɛ na Twedeampo Nyankoropɔn ɔde mfie baako aka me mfie ho nti happy birthday Wotiri na happy wotiri nkwa wotiri nkwa mo wotiri nkwa. mo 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 yɛde aseda nyinaa nso ma Nyame. Na Antena ɛɛ n'ano meka asɛm wei sɛ yɛn nuanom mmaa no bi ma wɔn ani nna hɔ nanso ɛnɛ yi no ne bɛ yi nso bɛ ɛ ɛ ɛkasa mahu sɛ asɛ mfomsoɔ no bi kakra nso firi akwadaa no kyerɛ sɛ akwadaa no na akɔtete nneɛma wei nyinaa ba Na maame no nso amma n'ani anna hɔ. Na me mebaa me wiase a yɛse yɛma scholarship, mennye nni sɛ yɛtua biribi, ebia nti na yɛfrɛ no saa. So wahu o? Na wotena hɔ ma kwabrane de n'ahoɔd, ne nyansa anaa ne gyimi, wei koraa mɛka sɛ gyimi, kyerɛ sɛ. Obi a wode w'adwene bɛsisi wo nua biara akyimisɛm. Okay. Ante na mesrɛ wo fa kyɛ me pii. Why? Yo, Ah, yɛnkɔ maame no, birthday ɔma boy. n'ani nna hɔ. Okay, meda se. Sarah Twenewa, ɔse, ei, na ɛnɛ mmerɛm sɛ yɛda so ware funu saa. Ɛnɛ mmerɛm. Ah, hello. Meda ase. Thank you. Fantastic one. Meda ase paa. Nana bedi dɛ yɛnkɔ ɛ. Na obi mmra bi. Maame na meka ne pɛn. Medi abusuafo ho yaw papapapapapapa. Ɛne sɛn? Sɛ mo kɛkyɛ wiasefo no nyinaa sɛ ɛyɛ sɛ wo ne obi di hyɛ a wowɔ sɔre wade ɔkwan ɛkwan bɛɛ so aberɛnkyɛ no mfomso paa yɛyɛ Wɔn na ɛfa wɔn nkonko dua. Nyame no ɛde wo sɛn no ɛdi mu yɛ paa na ɛyɛ wɔn sɛ obi na wɔn anya no. Ebia na ɛkyɛ bi na wo ba bi na wo to sɛn ti fa ɔfi yam na yɛde bi di no a na wɔn ka na Nyankopɔn tua wo ka. Ade nyɛ no ɛyɛ asɛm sɛ wobusa no sɛ ɛyɛ amammerɛ a moyɛ anaa? Wɔte kɔɔ ne mu ansa na ɔka sɛ an ɛyɛ ɔboa. Nokorɛ biara ɛwom, na sɛ wɔn ansi sɛ barima no abɛfa wɔn de hyia no deɛ, wɔn bɛbu no kwasea na wɔn de asotwe bi abɛsi wei ɛyɛ asotwe de ma no, na wɔn aba a wɔn bɛkɔ bɛ akwadaa no deɛ sɛdeɛ mo ka no metan wɔkyi sɛ wei wɔyɛ mu. Nana wahoma ne nni mmoa me nɛ. Barikisu Opoku ɔse ɛbaa na ɛyɔ hello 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 mpakyɛ wo din yɛnkɔ akasema baako Nigeria yɛnkɔ na Nigeria yɛnkɔ ma bɔ odi ama yɛnkɔ. Ewiase da bia metaa ka sɛ mekɔpem sɛ bibini wɔ heaven a ɛbɛyɛ me nwanwa. Oh, asɛm paa na meka kyerɛ because deɛ ɔman no ayɛ no ɛbɛ ɛbɛyɛ me. Boahe Charles ɛwɔ Facebook ɔsɛ ɔno deɛ Nyame nhyira yɛn na ɔbɛtumi aka akyerɛ yɛn. Hello. Hello maame na. Pakyɛ wo din. Yɛfrɛ me sɛ Sowanzi. Sɛ yɛnkɔ. Bohyɛn. Maame, nokorɛ ne Nyame anim ni, abranteɛ no a ne ba akɔdi maame no hɔ no, wotie maame no anom koraa kasa a, ɛkyerɛ abusua a wɔn wɔ mu. Ɛkyerɛ sɛ abranteɛ ahunu amane na wakɔtɔ amaneɛ mu. Ɛfiri sɛ, ɔbaa no a nnɛ sɛdeɛ wafiri mu no, wotumi sɛ ɔbɛyɛ ɔbaa a ɔbɛha adwene kakra. Sɛ wo ne obi na ɛte, maame na ɔkɔfa ne fon na sɛ wohu sɛ wɔretwe mpena a, ɛdeɛn na wobɛtumi ayɛ bio? Wobɛbo barima no aku no anaa wobɛgyae awareɛ no? Nea ɛwɔ mu ne sɛ, wokɔ mpena tweɛ no anaa awareɛ no na wofii sɛ wontumi a, twe wo ho bɔkɔɔ bɛpɛ baabi tra. Na wokɔfa obi fon ahwɛ soɔ ne adeɛ no, ɛmfa sɛdeɛ nyansa bi amma. Enti aberanteɛ no nso ntu ne ho fo nhunu sɛ ɔbaa wei a me ne no te yi yɛ ɔbaa a ɔbɛboa me daakye anaa ɔbaa a ɔbɛma me problem. Ɛnnɛ problem na wanya yi o, wo ara w'asene mu ba, wopɛ kwan koraa gye no de no atena wo nkyɛn Okay. nanso wonnya. Next Mate. time no, ɔfa ɔbaa a Akua ɔbɛyɛ Akua nim Meda ase. Ɛyɛ afotuo ma mmarima o. Mmarima no a mofa nkurɔfoɔ ma a monyɛ wɔn ho adeɛ no, seesei aba o owu a wobɛyɛ ne ho adeɛ. Hello. Maame o. Solomon Ɔkoforidua. Awie ɔbɛma wo ne w'abadwafoɔ nyinaa aba so. Awie deɛ ante ase wɔ nsɛm de, Nana Frɛmpɔn w'asase sɛ w'atwe ma wo bɛgya nɔf na Solo yɛnkɔ. Maame me wonim eh Maame sɔfo atu fo Wohwɛ adeɛ a yɛn nuanom a wɔwɔ baabi ani wɔn de di yɛn wura eh yɛn nua ketewa Mike yi a Ɛsua adeɛ a mmabunu no ɛsɛ yɛsua biribi firi muɔ. Sɛ ɔbaa no te ase no wantumi annya sika anyɛ ne ho adeɛ. Ɛsɛ sɛ ɔwuiɛ no deɛ watumi anya sika ayɛ ne ho adeɛ. Ɛyɛ asotwe na wɔde twee wɔ no. Mewɔ gyidie sɛ sɛdeɛ moahyɛ sɛ nnɛ nnawɔtwe wɔmfa akwadaa no mmra no, sɛ maame no afiri mu a bɛrima no ɔno bɛtumi ahwɛ akwadaa no. Ɔnhwɛ obi ba mma obi ba. Enti momfa akwadaa no mmrɛ no na ɔno ankasa nhwɛ ne ba. Mmra nsene mu ba no no. Meda ase. David Mensah deɛ wo deɛ wo so wo ntwerɛ ade papa bi ama me nkan eh, wote n'asɛm a ɔka ɔse mmaa no bi mmaa no bi pɛ duabɔ na mmom monte aseɛ o mmaa yɛadeɛ yɛadɔma no nyɛ mo nkoa mo deɛ o adɔma David Mensah deɛ wɔ so wɔ ntwerɛ ade papa ma me nka adɔma no a sɛ obi bɛfa no ne te a sɛ ɛyɛ masi ne sɔfo te a masi te aseɛ sɛ adɔma no nyɛ wo nkoa deɛ sɔfo de bɛdɔ baabi nso aka ho. Ei David. Sakyera wate. Sɔfoɔ, last caller confirm ne yɛnkɔ. Hello. Pacho wo din? Aunty na Veronica Fashion. Hey, Vero Vero, mum yɛnkɔ. Ma me se ɛnɛ me werɛ aho paa, meka sɛ me werɛ nho yɛ a meboa. Na mmom ɛyɛ adesuadeɛ ma mmarima a sɛbisɛbi yɛne wɔn te a wɔn ware yɛn a wɔn ne yɛn te a wɔn nyɛ yɛn ho adeɛ no, ɛyɛ adesuadeɛ ma wɔn paa. Nti ma me werɛ aho ama no. Mesrɛ maame no sɛ Akwadaa no, ɔmfa akwadaa no mbrɛ no na ɔmfa nkyekye ne werɛ. Na ɔma akwadaa no wɔ hɔnom na barima no nso awu a, Okay. ɛbɛha no paa. Meda ase. Abusua wo yam ahyew hehe wo yam ahyew hwɛ bɛɛma brɛ mo ba ho sei. Ei! Ɔrekɔ sukuu, ɔde no akɔ. Ɔyɛ ne se, ɔbɛyɛ se, ɔde no ayɛ. Na sɛ yare aba abɛbɔ mu a, na fofia, fofia anto ata na sɛ mo ba awu a, mo se yɛ ne ho adeɛ. Ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ amammerɛ a ɛda hɔ deɛ, nanso anka momfa mo ani mpo nto akwadaa yi anim sɛ akwadaa wɔ hɔ, akwadaa aba wɔn ntam nti no, anka mo deɛ, wɔmfa sika no yɛ dɛ nhwɛ akwadaa no. Moama no abɔ ka sei! Mowie nso moasan agye ne ba afiri ne nsam. Na ɛyɛ wɔn a, anka ɛbɛyɛ wɔn dɛ. Wɔn nuabaa bi anaa wɔn nuabarima bi na obi yɛ wɔn saa a, anka ɛbɛyɛ wɔn dɛ anaa? Anka ɛrenyɛ wɔn dɛ da. Eh! Yɛtumi fa mmara bi kyekyere yɛn ho te sɛ neɛ yɛ yɛ kyɛ ah! Hwɛ ɛka aberante yi abɔ. Hwɛ ɛka a aberante yi abɔ. Ɛn afutuo wei, a mmeranteɛ, momfa ntu mo ho fo paa. Momfa ayi o story wei mfa ntu mo ho fo kɛseɛ pa. Mo a mofɛ mmaa na moyɛ mo adwene sɛ monware wɔn na mmom mo ne wɔn bɛwo no, na moatena wɔn ho ara, ebi na asi no. Ebi na asi no. Na wo deɛ mpo deɛ anhwɛ yɛbɛka sɛ kɔda ne nkyɛn na fe n'ano. Ae, anhwɛ a saa mpo na wɔbɛka akyerɛ wo. Enti mo mmarima momma mo adwene mu nda hɔ paa. Momma mo adwene mu nda hɔ paa. Na ɛsei ɛnɛ wiase ne yɛwɔ no deɛ, sɛ woyɛ bɔne a, womfa wo ho ndi saa o. Pap obi papa mpo a ɔyɛɛ mpo hwɛ deɛ wɔde ayɛ no, wɔasan agye ne ba mpo afiri ne nsam o. Ɛnneɛ wo deɛ ɛbɛkyekyere wo abɔ efunu no ho, na ɛnneɛ wo ne no ada ama adeɛ akye. Nti woayɛ w'adwene sɛ worefa ayi ɔbaa no a wonware no no, na wode ɔne no bɛwo twɔɔ no, wo ne no nwo, na ɛberɛ no nso bɛso. Aane, ɛberɛ no, ɛbɛso. Ɛne maame yi a ɔno nso ma watam sika twitwiri di ama papa yi. Papa no mfa ne sika nsan mfa mmrɛ no. Wo a wobɛhu papa no biara, frɛ wɔn. Frɛ wɔn. Ei! Na maame no nso, nti ɔnim sɛ ayi akorɔmfoɔ nso aba. Ɔnnim sɛ akorɔmfoɔ aba. Watam sika wei. Okay, so ɔno deɛ ɔpɛ ne ba yiedie. Mm, ɔpɛ ne ba yiedie. Nti watumi atam saa sika wei de ama papa yi. A papa no, sɛ wadi o, sɛ wayɛ ndɛ yi o, sɛ wafa he o, sɛ wayera o, wonhu no. Ɔmfa, wofrɛ no wadum ne phone. Wo a wobɛhu papa yi biara, ne foto na ɛda so, wo a wobɛhu no biara no, frɛ. Ae, frɛ wɔn. Na sɛ deɛ wiase kɔ yi deɛ obi bi sia wo na maame akɔ akɔbɔ ah wode yɛ nyinaa yɛahwɛ video no ama yɛahu bi menkasa bebree mesrɛ sɛ wobɛ subscribe na wa like na wahyɛ ɛde ama me sɛ biada ne deɛ nyinaa mɛnya more videos ɛde abrɛ mo me din ne Ama Blinks anaasɛ Ama Sandra aha na mede mo bɛsi makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.